ma hodro ni nyina da ya tena se afoforo bi ka ho kasia bredu ene ye ntena yamfa emu aseda no ema boafo etena siseyia wo boye chidom ye nya hoden ebehwe mo perfect ngoma no wodwaso we na kan Ghana education service se emu da ho njuba no akenkan bi ebeye yie na fiti kindergarten crèche preschool fo ni nyina kwasi so bewie JHS ni nyina da emu ngoma wodro no perfect fo ewo bi wo English language books ahodro ma basic one kwasi JHS 3 history of Ghana RME computing creative arts Urban science maths and afi computing ne career tech one more JHS level one more dia na one more preschool nursery ni KG fo no enumeracy language and literacy creative art furnace carrying and writing for preschools monkwaji bi ma wo mo why Kumasi dia puchoja ne wo ben station no enkwande danso man first stop na behu na ho donti bookshop bi am bowra ho na jodiem ahoma ne ye 0243 299 938 and 0540 755 465 na woni won makasa ano dia be na wo no mo vitamin ayaduane ankasa Waba ba kwa no ame we yemfa cafe bia dan so mu enti wo petwoko banana strawberry ni nyina so ya nyina ebom we na hone ne bebre no ane wom calcium ni omega 3 6 and 9 enti na da bia tufo sa we ya ba tan ya won kwa won hye ba bi nom ya ye man kwada ni binom no ma poso no enya den na bibia da enkoyi emfa ma wonom ba bia tonton so ni anodie ubowra ka se vitamin no enu bia na wo panu select u favorite na wo mo edi amaw enyuma da ma na ebu apedayen na ewiensema hodro nyina de amamu sinama ne mozi adama Facebook YouTube bia yedem papi lobo mi chidom mansan makenkan yensamufo panyini of John entry boss yakon labo mi amesom wawie midin mami ajowa nyanta tando afika se no emu ensam eni Asem Beba Dabi. Asem na ba na ensem egu apono so edoso. Yankwasha asem fanfiri ofenso. Ofenso asem efiri ho ba de emunye de kura. Ni nyina da ene se okanda driver bi ya wanya emfie no edu enkono. Sabre ya yeka ekasai. Wakwa koshia na kofrika mu ya ja. Ni nyina da ene se eye bi aba fenso ho. Ya mranti ye said ye ba ne moto hwi enu abia na ekoso a akrachi aka ho bi ama wafiri mu ne akire se wokwakra she ka bi o ne amani boni DJ accelerator down office nu obetuo wanu no to yanka do akire mu se wo mo awra ho se mi bi akire se aye ne basa no na mebru no tetete moto sa aka no so a Wamo di hwi ansa na bekwa kwakura nipa no na wo manya bre ne adagye display wo skills ene wo ba be kire wo bre di obetumi ayem enti anu ana no wo ye wo hwa ko sese kiara no ibi wo mde kwa crashe ya sabre kranchi 19 years ye yate ene se wafiri mumpo ya bu ahomoden se ye benya di accelerator down wa homa so na de esi airport no wato ye nkra de afirofin so no nya ma ye de ma mentro so na ye mbra santemantem kropon kumasim ena de obetini asenkafo ye nya adwuma ne wo mo ka nyina da ne se abani ni omudi agro bia wo mo bonyo so kra adan ya wo mo ye sanka sentiade lolefe wo betum 30% na sa 30 na nya 30 sansa wo mo mpanyimfo ani abamu mpanyimfo ko hia ye no wo mo di niam bi gu akwan mo kyerese da bi munya abotre sa abrede mo koto so lolefe mo ambe ha dwene enjeme ma mo ntum na asem we GPRT fu akasa transport ministry akasa na so still we bi mayo madwene se sikandia janu ambeje sanse nye petrol ne de zonko enu am hweso to lorry femu spare parts ni niam bebre na engine ni gia boss no de ka ho enti janu ambeje aboma ne santase baby a tax station ne wono wo mo twika ne kwa dwoso ne te kra kira se ya chechi om nkurofo bi se wom de 11 cedi kra ka ho ntino enya de ombe ya adwuma wo mani abrepa enu abia ne kumasene ne montene so de wo moko ene asisi ade kɔ de okokro no anya ka de agiso wa de ye ho na onanti twa kwan ni bia sansa wo munya o madwene se mpanyifo anya biribi amfa ho entumu no o mo pene dia ene ka no artificial shot enye se bi ni ho ebi wo ho pa adwuma no wo monye aka ho ebi miasom ya ma de boni professor kokoto si wontinsi montene so na woni ahyenkafo nkodi nkomo na wakɔ ye no mumientie nsɛm oboaboa no edemai
Obi anim sem se opon adwuma nwumre na aba Kumasi Kropon mu se o pehyen e de akofie a du ba bia na hyen ho den pa na so nan say de no de asa aboro so de se ebekọ ne ahyenkafo akodi nkomo na ebusa on ne ekoso nti a edura nwumre a omanfo enya ka enko fie ese de fun na ne ebue de ahyenkafo no ka no enie o kire se nan say ahyenkafo dodo no a empese obeba Kumasi Kropon ni mu aba be ye adwuma titru se edru anwumra na wasema waka ne se dru anwumre na won ewura Kumasi Kropon mu a ya na traffic na anu odin uyi se obehyefu bebreba ya na osanso di traffic so cha ema wonum eboka wose de etwa wo kra ne se petrol na fam wo bo ekosoro de na nkomo hwe ni mu se kesi ka hyentuade ne buon so bekosoro na boa madwuma wo ye no titi bi firi mu a kakraka amwanya bi dia bon so amwa yefunu po nanso eno no mabọ mpanimfo ababa enkoso tiama enye ahyenkafo na kono se edu sa abre no a traffic no ejina mu no a wonu beba Kumasi Kropon mu no no mabefa nkrofo ama wonu enya kwan ko no fie na yabo anan Kumasi Kropon mu ne ahyenkafo mpanimfo ne ahyenkafo do no a adi nkoma to ho adwen na de omni se dru adwumre pa na du Dr. Mensa na hwe kofo ato santene wo ho no mu a ya na no odin wona e free Dr. Mensa na ogina ho pehyen ekokenya se abrem wona epe bi na wodi woni akyeremu empo wo airport run about ya na edin so benya hyen wona gina boss manim ho no mo no pese okọ ebi a tech odium edwoso wona ekọ atonsu wona wonum pe bi akọ ebuakwa wona epe bi akọ esofua mampontene mia ho nyina obi ato santre be gina ho san ebu ho ma obetimi gina ho don hwere baako na ehyen man no afrom na ahyenkafo ikire se ade baako betimi aso saa ohaw ya no ene sempenfo beboam na eka obo adwuma mu ne so betie wo spare pass bo wo soro ana afa fam wo bo so wo soro na ni nan kanfo ano cas kan tumu no enko se de openom timpenfo ba so saa de ya no ne wonhwe na cas kan tumu mabono ano wonum enfa bintu so anya saa dodo na ye wadwen se dru anwumre a omma Kumasi mpo no aba be fa nkrofo do akofie na eno odi nkomo no wo se de ba ko so akoyo haw kese pa ne se kakra no obetimi aba Kumasi Kropon mu no no mo so gi atwamane bo entinka ofri kajetia ekoso fly no esi de miensa ne mpesua aduonum a no mo gisi dinum ebim so ko abu akwa ade anka e be se sidi nsia no no mo gisi didu 10 Ghana cedis o kire se sa ha we nyina ma empo ebinum tia atwamane bo tinka no be yeso de bi beto so sense omanfo be fa sa akwan so na wabu wa na efro hyen na ekwani ona twi ehyen ne bi ne won for station masters ne bi di nkomo ama ochirem se ntumu di wo hwe ani mu omo so omo ntimi form pen ntumu de na me ahodon nkrofo atum ne so omo Kumasi ne de omo hwe ani mu se pen for di ntumu beba na wonum enso ade aka adwuma ho ama bibia koyi ade ama omo kwame ye ni bo akoko ne me ne won nkomo abusua mo me ntie enhyeremu a ode maayen na aye no kra ye do afo ne company entumu na ye station penfo di suro ho ne se ye momu kwan se ye de taku anase mpo abeka ho a na se police ni kugina no na passenger ni company se ye ntum na se ye fa percentage bia ma esu sei no mu di ato so a ye bebe yi ano so mbeka se penfo ne se ye nye saa mre no penfo so mba ye ho a ye hu de ye nka enu nti omu se ha ye de ne nso ye de amememfem aye adwuma ne saa enu nti na maka ho ye den de sama wia no cause dura wia daveni no ma station kra na walodu no nti ogina kwa ho anu aka chen se me kwa abu akwa 10 cedis obetimi ana wafo ntimi ana woko nti se nka omo de percentage ni breye ni manimu ya nka bebu aye pa ye wo 45 unions na wo Ashanti region ya emu 24 na aban age atuma ye adwuma so far 24 unions no obi anka sa asem se ye be ko strike by ye wo twen yem se ye hwa aban na nim se ni manimu ya omoye na yesa ye drafo no buoni ani di mo ma ye no na e ba fom ese wa wafo ni nyeska but omo ye station drivers ayajo matum de omu nya hwe omu ye adwuma boka oman mu ade o ya we se lord friends ye betuma ya aban na de ba GPRT de ba na ye tum na fuan so kwosura na ya na lord friend tumu no ye den e ba fuan na kwosura ba ya hwe ni ma ye ntumu da but ye ntumi fa ye pentum e wo station ya enu tina na edure nyumra na omo ye de omo pe no bia lodu de ope no omo twensen ka aban ni betum passengers ni kra no omo nya ne san ko omo pe ba ye ntumi fa ye pentum ti ya da driver fo no ne wa fo no na de omo pe
atoto lɔre fɛ ne mu adura nwummerɛ a ɔmogyegye nkɔfoɔ sika akɛseɛ ne adeɛ lɔre fɛ no ankasa no yɛntu ntumi mfa yɛpɛ nso ntu ɛnɛ Ghana ha no kasa bebree a wɔanya asɛm monim deɛ ɔsɛ ɔmoyɛ ɔman wei mu yɛtofoɔ mu a yɛto lɔre fɛ mu yɛno a ne yɛtwɛn wokasa bebree a wobɛnya asɛm nti yɛserɛ ɔmo a montum mma yɛ abusua hyɛnkafoɔ bi ɛna te sɛ yamane boni kwame agye ne mboaten kɔkɔɔtɔ tisi montene so asante mantam kropo kumase ɛne wɔn ɛkɔtwetwe sa nkɔmmɔ yi na yɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ kasoa ababeto dwa sɛ wokɔpie mu ɛwɔ kasoa main station a yakwa akɔhu sɛ akwadaa kora yawo ne foforo yɛde na kwa akɔto das bimbim ɛwɔ bebre a wɔmagya nan bia ɛwɔ kasoa main station hɔ na wɔn kɔhu sɛ akwadaa ne dɛm no na akwa ɛkɔhyensi bebre na akwade yawo ne foforo deɛ ɛgya na bia ho deɛ yɛde akora yi baba beto hɔ ayɛ deɛn ensɛm bisa bebre a no yie na akwa bibie wɔ hɔ na asɛmi ba sa ne yamane boni Jacob Kubi okopie mo mfimfini mantamu kasoa wutu senya east sinu emu agina so ato yenkrai na ye wo kaso overhead na te na ye nya ni tie se bibi esi e wo kaso main station no bibi omo etana bia no e wo no enti mami de meka ekopie mo e wo ho me kodu ye no na amanfo gura na no hey na fala bi su shema o san wona omo di kan ko hu e afala no e emma mienu Ejana na ya ne member de ene emba de na member de se obo wo ejana de no obo che se afala esu ewo ho wona mo ye ma no so the same thing no obo bi se esa so ho ye station market is some ben no to no bia obi na wa ba cho ba beduga na okita kwala bia on to for the ba no nja obi no o chen kwa ne fa ne bedane ende bia akwala no ne ma me na ejana bia de Amo cheni ma abalane desoa na osu enti di oba o tairebu no opie ye ene doctor su mie no ko ye to ko ye no na hu se ejana we no obia ni so na nso akwala esu o enti o ye dede e ma nkrofo be pie mu ho no mu hu se de bi akwala no osu efi eye that bi na ezi ejaye ni mu ejana bia ho mo no enti ma omo yi toiletro no efi eye that be omo yi no na akwala ya wo no moto fresh kra ne from nyina eto an so ana obi abomoden abaka so main station ho mo jana bia wo ho no na we beja akwala no e de ato ho ekoba ne sa no e ma de sha one station for aya police for obo e overhead na say yo e mo be peja akwala no kopie wo e aban ya resa bia e no e wo e ka so a we know can say Asem na the police case police for AD in 7H. After you know or why I said your order I share and that day and I'm better than the master say where a wutu senior is nothing to show akoso. Abusia wo ba Facebook ne so a de Jacob eka ho asemi na se station wow edwana bia no wono a na obi ade akwada no akoto dasbi mu ti said ya na akwada ne tiemu no ene twe nkrofo adwene e ba so se ya na be de obi amfa ne ba mawura aso nti e ba ne se no akwada asu yi enu omko nsa akwada ne ye gya ne de ato dasbi mu wo ho a won akwa pagya no hospital sam ene mpanyfo wo se ba mu nyina gya wonom ade akira wonom ejo yemfiri enu emwe na yemowura mu nkopie mu Bogatanga Girls Senior High School Boga Girls no na Ghana Education Service adi nsembia to jansem we ya no pe social media ne so titru ni Facebook no said ya je no home na nya sem ketwa kura ene wo mo activists ene wo mo kasapa wo mo kire se case BSc Boga Girls ene Ghana Police ni atage wo mo GS ni atage wo mo se wo mo mra case nim na de asi school ho nyina da ene se akwada ba ya wono Boga Girls woni susu se watchman afo mienu security ya womo na ehwesuku ne so no womo ehse akwada no ne nada na ya kira se abaya ye obi a autistic na se autism ya de ebi wa abaya ne so enti ya kira se na ne relapse na abaya de na kan ho saa enaja womo sha akwada ya de kan humpo womo anhwe eni akwada no eda ya ene womo kamie wom woma no dem womo tag Ghana Police woma no dem na no na ya se de nkrata ba ya womo ekira se de esi Bogatanga Girls Senior High School no
one more ate dear akosho and in many ya with immediate effect dear say ya no entry ye crack say ya and some no way can it dear and Yabasa hwehwemu wodo na wose GS yenti no wono ma hyase ya wo mo ye asemi emu enhwehwemu watchmafo mienu yi ya che wo mo emasabre die wo mo ewa posifo ensem aposifo na eboa na asem no ya toto ama no na ye hu emu enokre ne ya chese with immediate effects interdiction dia ka wo mo because muntumi nkwa ya adwuma no kra se mo bo ban watchmafo na kwada munim so ye autistic na mo be hye no ene na dade entwa yie na nipa no na adwene mu da okra na ba sen na kwada munim so ya de na mo de sa abedi ne de gi ye say interdict wo mo a wa ma posifo ache enipa mienu yi se wo momra meboa na asemi emu ehwehwemu enkoso de gi ye se kanyina ne se de be free investigation ni mu aba no eno na ebe kire sanse GS code of conduct no e ka setia bebre so ye kire ni so ye adwuma wo suku ho so ye watchman so ye hwan pantry man emma wo mo ho kwantie ntwa yie tuoma dane aposifo ade abam so ya che wo mo die wo mo kire se wo bi anka ne bonto ne yam na ehwemu papapa e wa asemi ho de wo mo nyenkosi ase na ye nhwehwemu yie wo mo tag Ghana police wo mo tag GS wa asemi wo Facebook so no GS wo mate ya che watchmafo mienu no ya wo mo bo ama nhwehwemu e wa asemi ho no atumi akoso bi wo mo de ato dwase awofo a wo mo ma wo bo Gatanga Senior High School girls ho no wo mo nya abotoya mu basa yam hihye ne awofo no na kwakoye bebre sade ya che wo mo die wo mo be make sure sade investigation ne beye ene de be free mu abra no wo mo ebe ma embra akasa wonom na ayense na ho ama afufuro bia wo mo ene enkwadadi nsa wo so school sa hodrom we eye ensam ene enkrata Ghana Education Service empanyufo wo mo ede aba emontre so awie yenyina we so na ensama wo boaboa no de bra mu ni nyina da yamfa ensi ewa ha yensamfo panyini ofa John entwi bosiako labo na bedi atwe nana kwadwo apia sanso na eja samote kwame jeni mboaten kokoto enkapapilo Solomon nimo wo nyina ya boafo kase no emu siama ne mozi adama Facebook YouTube bia unya bihweye etieye mosomfo mami ajwa nyanta tando yede si ha yeko makrakra bia na Yaw Asante na pamfo Asem Beba Dabi dwumadie wonum ade atwaso yedemase Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. We bet the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, 1 more tour, and 1 minute, 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakra. And yes, I dear who doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi, Plasmox, and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo, and Quadawan in Field in Nunca, or pharmacist and her bar shop. FDA, I did dreading crack to Yatum. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. O ma me ko to bi ma me ma no. O wa jajai. Aboa wo mo se what to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de e jajai. Wonderful. Me se Ghana for GAJ perfect series. Atomo no de jai. No de animdifo e na tire wa nwuma bia. O wa crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS and naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba na say we de school bi kura betumi akotu akoton am students o na eno kura de wo teboa no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the school so a ehia wo mo a etufo nko
Putuaja station wa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixer. Etutu malaria anasekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpafie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus na. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Nansei mi amedi ho danse pa se made hu na kofam. Ade ban mi o ewa chiro mi hu ni ye papa. Asa de ebo asi mani so. Mani ne so ye wisi. Eso ye mikusu. Mani prunsuo efemfeme ewowo me. Ensem sei na wo kandia. Ehia pa se Dr. Reni be show. Bra by Grace Eye Clinic. Mayemfe fidie nhwe wani no so. Enkosi wani na chi. Nyehwe se de nyoma sitie. By Grace Hospital esanso obia yehwe asomu ehwinimu ene eminimu metre ENT clinic etimu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne sentu de nyoma hudu awrebra wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hudu awrebra masumu no Mr. Jai nebra my ENT for ehwe wasum ne famawo da ben na hunu dentist emo hwe wanumu ma wo uka so bi ho no kokọ na chi bramienye scaling and polishing wanumu nye hwam kama wo se na so abua bramie hwe ye de bi besi so ma ye fe anampo etu a yebesi foforo de amawo kaka bi jejo ewo se yetu a yebetu enwema amaka nyina opesi ebefie behwe wo a yebeba by Grace Hospital so okumase breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 6805. Adwana de na udwu hu sei. Ohene eye bibi na se madwume ho saa mete ho a na niema bi pie free me ho te sa katoa. Na onte Dr. Ketimanka. The infection doctor na. Na dwa wate nka na ontwe me papai. Wono na akofa powder nwanwa so bi de badwa so a. The friends Ketima herbal powder. Ekumua no nyina de free in peduanum. Beti se gono syphilis, candidiasis anase HIV. Chlamydia na etete wo dia. Unya powder bi a ebetu asem ede ama. Se unya infection bi na wanhwe no wantu ase a. Eduba bi a etima woni fra. Ema oba duba bi abon se no ma bi yifiri wase te se agushi saa so na wo ye be mo etima me masam ye mre na fo be mo na twefia aka kom te se nkuma no omo ne kope wonderful powder bi na doctor be chiro se de obenu na be bo na fo infection na no etu ase ede ama che na wo kwa he me kope bi mato ehe kra na menya bi ato se wo pe bi dia bomode na efre doctor e was 0246 914717 0246 914717 ana 0551 434946 0551 434946 Ketima Hebana infection doctor papa. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi o, Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o, Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Oba Abadabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe. Akusie a oti quantum pon mo. Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mugura, ayeye ni na sienkam.
You say human ubia ni human. Human go. And so the other many pan and no way professor EDBG. Otec nyamema human and koso. Opinion will be a man and koso. Nintre and koso. About war and koso. And can come for a man here no more human. What we not da papa. More than and what in your media. And they say I no Casano and Kwana or their man, what they are saying. Also would be a Snaya meeting at Yato or brand new review, but I said, Nadia chain, Nadia from you. The being so almost not me as somewhere dinning, or when you can eat your ma as a kind, the one to throw, and so on papa, Mother Subusua, you will come, a papa, we are the chance. The cancer in Nazi and come. But woman in a hoban, the PDI, yeah, and more growth for in young class, papa, why you be, Otec. More ninja, let money tumpon. No mutum for butre or dog, and some I am almost can. And the put some mayon and yard make say, what would be much yes, I know much here. Or Monka said, man, and now woman will be any much in the moon. Your Catania, Papa, come on. The trees are great, blow, should you copy bra, or do be a beco, what Baba Nazi, said they are on the CC, not the already one more than to me. And so Manya could do, and Fanya Copin Bra, while with you in Amen. Amen. A dear in the how pentia ama waba yenimha. Dear Hammy pentia mamma say, Fitim latentia me worry obano. In Comodia obano, ne esga and me freno, one ne esga and D and in natural say, on one casacasa particular de non peme. Get no sell, actually, na me worry no. In Kumobi a bit the Becosu Bia or Menin Timbiano or Bonnet S Ghana Mania, a recording descendant. And Coma, one in Bedia Biano, ye besi or Menin Timbiano, Bonnet S Ghana Mania. Into the mamma will say, Obano dear, on Peme, and I honor me. Now, Ebia, Wariana, Mount for Waribino, and the end of Feseo. You be a boons or no Friday. I worry. Intimino a hammy. May worry obano sono. You won't see Kenya and pride. And a worry obano. Tell Banisano, I must see a Mebusian for crano. Or my basa, once more monka. Oh, and Obano so will say Mebusian phony ha, and a BBN and Mebusian phone pushy. Into only your mafasa Kunyano so. That is how Quasi Buona day. Eddie Boomy. Cause you see, you know. Obano so akoseme achire ohema no no ba no akoseme achire Asem Beba Dabi like on feel for ne maame ne papa na se ohema no whereby a onu so mum na ede ebo blabone ama zisi o de gina so akase wontimi nwale bi e ba cho me pese mo boa me na ene e ka bia so nwale bi mu de a ene e ka bia me boye bia no ne sa ba ma na on na kobo aduaman because the minim say asante memrem no so oba kra no say o ma be ma fa na oba ya wale be ma wo fro be fa no Yajina Efre, Timmy Pesses and your money no. Sabemano, or no so, a cabia or no idea to see what like no banada. Then ye cabia me like me bono bound piano, or the Madia Mammy Sanya Sanswa, or Bano's song or review. It's almost a calm born on so own to your mammy, because me may might be semi nijai. One moment or so on the Mijai. And is a say dear walk out or again or your wood you sick up. It is a see how soon you are anyway. Ugo? Uguhe. Mikrom. I didn't know go. Ah, na me mama na dem vemianza. Aha. We da dem 3 years, also na 6 years. What times in the 2. Oh, da dem fiemianza. So also na 6. Say see I no ono dia na aye no. Say ogudem ontimi nante. Ogudem ontimi nante. Na wa wuni aba nso no aye ne say aye ma. Na me do ya mesale. Mama see emfa boni ntua boni ka. Ah papa. Kai Psalm 109 verse 1 to 13. O se dia David bompa ya tia na tamfo. David kansesa na tamfo kura owu a ne yire kura ba wale ne yire ye obegya no mani nya kuru kura nwale. Ne manya sesa bo ane ko bofo. U fremani. Meme na dem na didi. Ah masa papa yu habore nya hwe misira ye nko yedim. Nti wa ye ne den. Ogudem. Nti obeda sorry. 6 years obe sorry. Influence achi. One ne ka sisi a one ne ka. Ne ka papa. Ne fine pa. O ta me ho pa no ye mi o. Some maka kire say o ma me dadem so o ma na dadem 6 years. Wa ka kire no. Na me soro no. Minimi ne be kwa say maka kire bla. Asem mo ho, mpesa me ka kire ho. Na me say asem bey. O so o yiri die ja no. Oba me na wo miru, mi nya no.
na me ko ware hwan obani ade chia no pa na me ba kurum eno bi dumfo Otec 1029 FM akese ma ko 6 enam samo ibi okay na me de kofi me re koma me yere so fa nya aduana me nua ba no enibi papa me yere ne aduana ni wie ya me nua ba se amfa samo nti ama na anwe e de sa aduana onni o yere amfa de na ama no samo ni ti amfa ma na anwe nti aduana onni hoho a wono wa ba besra hoho a wa betome no wo pesa mo ntire wo pesa mo nti eno space na hye mi ampani ampa minua no aduane wo o yere nso amfa samo nti na ama no yere amfa samo nti na ma o de ma me ba afa de ma bi wo ho o ya dmo kokoko ball o na bre minua ba na aduane ama ni Asem Beba Dabi ade che no pa na mka ge so o mo bwa no na yenko ikurum ana me yi sika de ma me yere se onye na me kokra obi se me ko mi kuruma ba na me reji sika na o de hye sumyase minua ba ni ho me yere ko adwaye oba na mi nua ba no afa sika na e kan sika wo de ama wo yere sika mi de ja me yere no mi nua ba na afa sika no e kan wakọ ye fisum ye na se e kan sika abakade ti me ba na me yere se bra me ba sika no yere kan mi nua ba na kan nti wa de ne me mpebiem enam jiska nam de hye me botom ena me ma na foforo e godu ye krom anyumere ya tam de to me ma mi ni me ofa mu me to me ni sa dia mi nua ba no ne ba no pa kuma se oba ya jire mini nti pese mo musa mini aba no Otec 1029 FM samo no ni tri amfa ma no no aduane onni ni eni ni kina sika so wakan na mza afran ba yi nyefe uba yi tai papa se samo no ni tin owe ya ka bi huna die biem ko pese wiase be sei kamani na sanka owe Otec 1029 FM na ka bi huna die biem ko pese wiase be sei eno kura wa ni no eno sunsun so na mdete wi okay enti wo kan sa kire wabusuafo no me kan sa kire wabusuafo ma me ba ko ti ho o ka se samo no se di tinu owe ya nka huna die biem ko ni be fra me so ma ye na de ma odi na busua obo so ho akire mo kama man ho ba se from eni otrimo ne mitrimu na eden mitrimu nya den me wa memia o hu se me kwa o ni se me nipa bonini but o ben me a na ba hu se bisu ba sitie 1 me mpasisie 2 me mpenkwasi asem 3 me mpo bi yere 4 wade da ha me fam sanko ka me mpo bi bia de mom o mo wani etre wani nton de ya me so mo hu se ewia se ton kan da kuna ejimako enti amanfo a ema wo no mo ano tra amanfo no tumi pa adi e de ye won yes ile
ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka wodin ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase enkamfo ne ntontom ɛne yɛde ma odin kronkron no adɔfo ne adehye awia yi yɛma yɛn ho aha yɛma yɛn ho nso akɔaba na yɛma yɛn ho nso yɛ ahyiahyia aha yɛ Otec 102.9 FM sunie ene eye yawada ene ya bosome nwotwi ne da etoso aduonu emfimpinu aduonu nsiamu ene yeda so yi ene wie bre na wie du yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede ba besom na dwumadie da biara da wa afidie iso no se yehia asem krope ne yeka yese yede sua de ebre kro na mu ne yede kire yɛn ho nso ade enu nti na wie ya yehie nokre adofo ne adehye moma yense yɛn ho se ye ba besua de ebre kro na mu ne ye be kire yɛn ho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadi a ye die ye live ewo Facebook na YouTube na wie join yen oba Facebook ne so ana YouTube ne so a ya hwehwe Otec 102.9 FM sa woba Facebook ne so ana YouTube ne so a hwehwe Otec 102.9 FM na hwehwe na so huna wada meburu ya hye fa link ne ma wunuanom wonum nso nya bintie nya binhwe ebrekro na mu no wadwenkyira awowo no fatum wo comment section ho ma yen ye begye na yakan no kama wa afidikasie yi so ne de amamo ebrekro na mu no bia wodi free a wode ba no ya fatum bi fa ma yen na yen kenkan wa afidikasie so mfama ho awiei ye wo yenuanom ewa amanhodo so a yedwumadi a ye die wonum fa yen live woni e wo Spain monitor show no awiei ewo Be Love Radio ne so woni a ewo United Kingdom mu ebi tie yen wo GN Radio so ebi ye Patmac Radio so ebi ye Abawa Radio ebi ye Mansan FM ebi ye Brainy Radio ene bi nso ye Sahara Radio ena wiemu a mo monitor ye wo UK nyina no mo wontentan nso so especially YouTube ne so ne yamama ha ya chiachia mo abusa mo se mo mpo no emute sei ena ye wo Kings Radio enu de ni TV o Paris France abuchiman ni mu Dache Hima Radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu ena wiei odom abadem na wonum abiebiem ena dwumadie ni twagu ena information centers a awiei awurade nyankropon ya adom na mo fa yen dwumadie yachia mo ye mama ha ena wa wutie yen se ye wufie eye wadwumam eye ka mu ba bibiara owo na wutie yen ena wiei yesre wo soro odoma nkoma ni nsabu nhira na ho bambo ne nkwa husan se entowso enya okese na entutu wanamo emfansie mede de Krobea nana Yaw Asante awiei oje amanie majimadwa ewa afidikasie yi so ene apesemakana nanie akra matenase Krobea jata mapamfo tamachi ene wiei ya ye ne wonso ahiei eya adesua eya adekere eyesom ene ye ba besom obade achia me wo ho nyankopon adom akra me bo ha den akwa bebro ye ja akra wumpom nyankopon adom ho ye pa na so adom ordinance so acheye ye de nyankopon ye da so tiase sa techerema eda abodwem emoja edi nipadua ni mu afurusane a kire se wayebi enenso eda afro ene yehia ye ba besom adofo sabreja taba engine room ono nso ewa ha saa nso na wo content ane so a creative mind ono nso ewo ho a wodi ewuram se beya adofo ne adehye nso be huyen na wo ba YouTube ne so a na naboadu mehu se waba homa ne so o se good morning Otec abusia na wie na naboadu nie akra ya Krobea Asante yenso ye kan wo ho ha awie ye no nyina na aka bomu ayesom odoma nkoma nya okese
omo aye nyina na ontutu yanamo enso mfensi ogoro mensa ba homa ne so eno ose akra ya Krobea Asante wada meburu ene ye yawada se du yawada bia seyi nso a eye wawoda enti akra awiei yama wawoda pa yasre odoma nkoma ne nsemu nso nhira edi amawo Krobea ye kan ho na kowa wono nso abaso bi eno ose na ya Krobea Asante ena wi awunia yenso ye waha ye new na ahia ye new na ebe kan bom na ya ba besom odoma nkoma ntonko so ahu ye mmobo onkan ye ho ontutu ya na monsie na omwa yen ewa akwani asa hudu nyina mu arofo awie ye hia na esom a ye ba besom onipa dasani otiasie ye wo enioma bia eya ebo ebra eho ban muntie ni yie se wokọ adwuma bia mu a ye wo code of conduct ana ethics ewa adwuma ni mu enti so ye adwuma ye ni na wa ni sa adwuma ni mu nhyehyeye ene ne mra ne so a de ba ene se ofom ye bo okoko ofom ye bo okoko de be ya ne se ye be yi wadi afri adwuma ni mu ewo ho se wokọ ye nkuro ya ye womuo nu a ye wo Krobea ne ntotoye etode bia enhyehyeye wo ho se ebia dabnada ye nkwafuom enti ene obehwe eduru sa dabnada no a obia wo fie ebi kura ye kabom sa da no ede ye adwuma ye o man adwuma wo sa kuro ni mu sa nete ba bia wo beduru bia ene mra amamre ene amane a ewo ho enti sa woku obi mem na ne mra ana ne nhyehyeye se wani so a wo sa nipa kro no ye kyew ememra no ene udi sa na wiase abrabo a ye boi ete ye wo enioma bia ebo ye ho ban eye mra se wo ye nipa na se wudi so a ebo awa anka so abrabo muntie die di kan se nya wo de emfa ade a eni wo emfa mena na kwadwo brenya nyame mfa ne kra nsie yie ebra wote ase wo sese wo ye bema ana wo ye nipa na wo so wo nsem yie kyekere wo nsa de to ho na amfa de enye wo de a da ne da wo na mo awutiri mu fan enti saa de wei eye mra ebo nipa yenye ho ban ewa asase so de enye wo de ano emfa eno ye baako de to so mienu wa wonim sa de wei a wo ye enye right de wo ye enye de wudi wunue enye ne kwan so ekwani a wode ne nam so yi eye kwan bone enya de pa o sanka ye wonu obi nso de ye wo a enka enya ude o sa de a wa hunu se ade wei a me ye enye right ana ade wei a me kwa ye enye right onua me na ho nye de enye right no don't do it menye na wo be ye no wakwa akonya asem afei ade a enye no kore ade a enye no kore emfa wano nka enipa no onim no kore ne pa o esese oka ema asumdue pepepe ye eye adwuma he onim no kore no na wanka pepepe ye enye adwuma etode bia ye ka no kore e de hye carpet ase na ye pre moma asumdue mra meanwhile na no kore no wo ho esese nke nipa ka ya se nipa ka ebeboa ama asumdue no atumi aba enso nipa nka enti na wiei onipa da sani se wo pese wa brabo esi wiye se ne wutie mi ya de anya no kore eya anu ahweyie se wo mfa wa no enka afei de wunnim ade a wunnim eya ye hudin menko ye ho freni masem ko peja ho ade wunnim kawanu tum na se wunnim na wanko kyerɛkyerɛ nioma bi asebe yemfom so a ede animguase na eba enti ene kawanu tum na animunyamo a esefata wo no onsanka eyemra eboni pa ho ban wate asefo asase yi so saa de wei se yedi so a eboa ma yabra bugina
ɛna wie Krobea masɛm nie abade achiame akra Krobea asɛm nie Monica sir good Monica sir yɛna nyankopɔn ase na yɛnkyia wɔ na wɔhwɛ yɛ nyinaa titru na na kwaku twumasi kwa abribomfa hene nyankwada pia trinkwa akra na hemfie no die ɛyɛ heavy wayade dabre menim ahemfie ahemfie ya abrosa na si wa beka se hoti wayade o ɛso papa meka wo na yakra ɛso pa oye dia ɛbɛyɛ heavy fɛn so sure nana wonko aso piafo akra de mede ka wo de ho ɛyɛ sɛ wasɛm a wokan empani sɛ wo anka ba me so ma anka ba abanka ba ngu yensa sɛ wo anka ba na me so ma anka ba abanka ba engu yensa onsɛm a bobɔ so nyina de ekwa kosie nyina ne sɛ saa ne ma a bobɔ so sɛ nipa timi hwɛ ne ho so yi a amane a ɛde amane o hawa ɛde o hawo no emma enipa ne so na emom so ɔyɛ asodwen na wɔ se de wo kan yi on de ɔbɛyɛ a de efiri mu bɛba ne sɛ ɔhaw ani amane ɛna bɛba efi sɛ empani sɛ jasa ya nya sa ya jasa kan so onya sa kan da enti enya wo dia na wo fa no ɛde na bɛba ya chiwa awiu ya bɛbro ya amro a ebɛbɔ odua ya ma odua obɛdam de asɛm a ɛmfa wo ho kwagi som ade no nim minim ɛbɛwi ase na nim gu ase suso na wagye enti saa ne ma we nyina sɛ otimi twe wo ho firi mu so de a ebetumi aboaw ama watumi atena asase so enya nyinkyerɛ ama wani monyam so atena hɔ daa enti nea wo kaayɛ no de mede ka ho ɛno no akora me da ase menso da ase awiai adɔfo yɛhyia na yɛba bɛsom enipa bɔnesɛm a eguso a ɛkɔsɔ ɛwɔ atiasefo asase yi so ɔba ade akyi abe ɛnɛ yɛda ya yɛsɔre yɛ na yɛhunu sɛ video bi ne nnamu ya Afrika soa mfimfini mantamu ɛna ne nnamu adan die na asi a yakohu akwada keto a afei ni awo no na wotua funuma soɔ na sebe okɔ agyanan bi a yɛ public die yi a wɔn sɛ ɛyɛ ayɛ wɔ ade a sebe obi siesie ne ho a na ɔde roll no ne paper no de agumu no ɛnu bi ɛne yawo akwadaa no funuma sɔsɔ ɛne yɛde akwadaa no ahyɛ saa adeɛ no mu ɛna yɛde tea roll ɛde akatakata akwadaa no so enti obi na ɛkɔ ɛne ɔte sɛ akwadaa bi so wontu mirika no wonkɔnkɔhwɛ woduru wobi ani hɔ na ade motia na aba agya na bia isu ya na wɔmɔ bena ma nipa mra na yɛnkɔ hwehwe mu a akwadaa no ne hyɛ saa bi yi mu yi ɔmɔ yi no na yɛbusa wo sɛ hwan ɛna bɛkɔ akodi sɛ nipa bɔnefo sɛ wei na wie yi ka sɛ brɛman ebisi hɔ ya sure na akwadaa no kura no de sɛ di wanyini o wanyini ɛsɛ kɔpɛ na kyerɛ akwa wɔ children's home wanyini ɛnbɛm sɛ ashtown deɛ ne yɛde ne kɔɔ yɛ ana wanyini sɛ ashtown hɔ no mrom hɔ no ya mundi akyire ma me na yɛnkɔpɛ saa akwadaa ne records wanyini enti ebiema saa si wedi ka so ɛna esiyɛ ka so anso anya ne deɛ ɛhɔ nso nsɛm wɔ hɔ nsɛm wɔ hɔ paa nsɛm wɔ hɔ adɔfo awia yi yɛba bɛsom mewɔ mawura ba bi ɛwɔ m'anim ha ɛnɛ biribi nti mɛfrɛ na awuraa ɛmane ha mo biribi nso nti mɛkata awura yi anim ya mema mu nhu n'anim momfa nkyɛ me ɛyɛ biribi nti a asɛm no bi wɔ hɔ a deɛ nipa ne bɛka no ehia mmoa baako wode hyɛ carpet no ase a ɛnyɛ yie kyerɛ sɛ wokɔ haw ni mu a woka wa no tu mu ho no ɛhyehyɛ ho a wobɛhu a na pɔ ɛde woda hɔ nanso wonya kukuoduro na wobie wa no na woka wasɛm no deɛ ɔwɔ mmoa otumi sɔre gyina twitwa gyew nanso hunu baabi a wode fa odi kɔfa baabi na wakɔ biebie w'anim wanhwɛ yie ɛde asɛm foforɔ nso bɛba enti mu ada meburu
de me ye momfa ncheme creative obe nanim ni nyina covered good mi musa ni din so mawura akwa aba ya eja oho te say nyame adomeye ya de nyame ase wedding fee say mani nsan facho me 42 years mawura awia yi wasem a ede wonam aba yanim ha no nya ho abotre chire mu yie se beya ye bete wase de na de wonam facho me damase facho mfie bebre ni me fanse be 30 years ni na medame so dae na obi ni me ada medame so dae na obi ni me ada ntima ya me ntiase e ma boy bi ka so be wale me e ma mne ne shisha wale nyina mfanse obe okokoko ni ade nyina boy de kwa wa mabiem itina me ntiase am ti na dai na boy senya me sibi pa na onu so pa me pa ni yehu ni e ba be wale obe bokokoko wanche kura obe bokokoko afide no ma se ekonomenti ase enti mi solitu ho anamo e ma me na fufu de mi chinchini bia me kwa ye se me ma me na ye me ni ade eno so ye huna no na e ja me de ma ade hihye me ho sa me hu ba bia me mfa nko ma ade hihye me ho sa afide meme e na me de aso de me ko di abrante ye chi na me kokonyem ye me wo ye wansi ho menyem wa hwe me da me wo ye wansi ho sa na mde tititi wa nyankopo adom na ode hwe me ama akora yi enyini kakra na mde ne koye asem ni chire mu so ma me baabi e be je ma wale ni bi ntimi ko ma me wana me ko wo ye na ma me ne hwe me ti ma me ne hwe me a ofra ne ba na ma me ne twele letter se ne ba na ma wo amu nsina yi asansa na bra. We dey Mr. Tobo. Mr. Ghana National Fire Service information reach yesese ya every menshi anchen ya baby asese ye de ekwe ya to a ofa menshi hospital anim wa utwa care na wo de ko menshi main entrance ho no efie bi wo ho yesi jatom sese ya enti fire service foot ya mo adame buru mo roshe ho emfama yen sisi ya okay enti owura ne maame ka se ne bana ama okay ne bana ama owu amonsi na yi asen kasa wo hunti ene maame ne kansa wede no to aso still na wo bae nti wo bae no ade chinya no wasako esika 70 ene wode maame na ade chinya wasako matrawa 7 month mi hunu hwe na chire no ono asan bae obaya obaka cha maame se me mato anu kromu abegu na nim asese woni ma anya me odwane eja me na me se no kore odwane eja mi hunu nti kromu ohene ka se ni ohia ni kromu obiom si watime ya obi ba se no abesha ade a ohia na na odwane ba na maame obaya e ma asem anu ogugugu so anu otwe nti me nya 7 months na mkra maame ne se mekọ na me sa ba machi bisaba mechi betna sia na akura ni nya 3 years na msi da bi mban so no oni ahodene sa na menyam awro ho ne atete enti mini aduane pantim mbana nya ahodene tika kra na ne yesi yale bi da ne yam mano na abijan oba bi ni mi ko kwatete ne ma maduro na akura yi tonto nya 3 years na mde ne koye na mde ne koma ne nanan amene so se ya mpa wa ya de magino ama akodi pa na ma mi ji akura no ne tena ya titere mazi bia na makọ ne sa na maba sa Betrans ya 8 good years na mbani nyaye still abema bia ba makwamu a okase oba wale mi ana okase opemekura keka okwa wo mabiu se bema ni hu mi ne so okase bia awura mani jon ho a eno ano okwa wo mabiu afina ade de na ekomiso mi pese me wale nanka mawo ma ya na msi de mesa atwempana na masa wo mintena ma me kamiyam isa ko ene nyame ya ma do menya baba ko sa ya de e ka me be hu ono so sa the same problem na biom yankopon ya ma dum na the same problem be second one ono so ye wo den ono so ahwe me sa ene no so sa mi sa dia awro sa ne nyame so ya ma dum biom na eja me sa wo ya fa me ho fa me ba eja me tititi wo sa ma tena sa still ade kwa na eko na msi debi sese dia ameme mi hu dia menye sese mi tu obaka se mi deja mi hu shishi dia kono mi hu no me da ni ene mi abeda sa basanti no ma nipa kura wo ye mi sa de no mi pese mi sra tiefo
ene adomfo mommoa me na mo me mobo na mo mobo na mommoa me pa na mabre 30 good years ni mabre ma bia still ne nyame hu me mobo na se boni bi mpo no ma ye awrade hu me mobo na on fa sa asem we so no fa nye me nkwa na me mai na mitimi nya hoden nya adwuma nhwe me ma na me hu me ma ne daache ni o ma wie ye pa eno ti nam de beda ma wie mu hu me a dia me ba ye na ase enti se ya adean pa ne hia wo se de hia me ne se honhom mu de ne ye be ya ama me abe ma honhom na nipa kura wo ye me sa one me beda no no obetwe ne ho afiri me ho amanya me fa ho die se me ye me sa ne ya wo me da ho na me hu si ya wo me pane tobo dayesu me hu si ya mada na me hu si ya wo me pane na me si ne wo de ho na wo me pane ti me susu hu kire obi wo se ne enye nti me dwu wa me ntiase a me ko me yale me sa hu nyina apro me de ko hospital yesi me nya ye charge na me si wo bi a me ni kuru ni mpra de edem ko nya ye charge na eja me kokko hospital ade ya me ma me nura me gusu a me no we nyina efi hene fa ti ma bre afukwa de me hu de me nya me ho kra wa blabo yi mu me nim de me ya ma blabo bi mu ti me de abeda mo se mo mo me nya me fa mo so no mo wa me etiefu obabi obi bia lo betimi aboa me bia me sra no hu me mobo no mo wa me na me nya me fa ho die mawura tobo o die me die anado na wo son die me son die me na bonkum ni ye wo me panye me to fa tobo o de tobo o da ho na die sumu no yisa die na ye be wo panye ni yi kire be na bintie me da ho a me ho sa se ye di bibia wo me to me na bonkum no eto no ni ye dia wo me na me kai ya wo me panye de me swale tena se na me se a honhom de bia enya hwe afi me didi ma na ehon sunsu aso baaye me sa ho nyina pro doctor hwe me o se menya ye charge chi se ye mamaduro na che se honhom ni aba me sa de we se me su bi ni pa kura wo ye me sa de one me economy de me hunu so ru de ohun me nti ewrade na nkome koma me koni nyame kon ye nyame kon mi hu mi sram mommoa me ba bia domfo wo bia e be hu me mobo bia ya moa me ne ensa me yale honhom na mpia ni so ma me hwe bibi ebra udi nkan fa be ma na udi kan no sa be ma ni hu se wo pe ene wo ko ye no wa ma bio ena wa wo de wo ho ko ye na etese sa time no o pa wade enti na ma wa wo so a wo ko sa na me pe no na me pe ni pa anti na me so me pese me ye basa anti o ka so be wale me sa o be fie me fa so be bo kokoko no me ni age ti na me ni na afi o ko e wa mabiem o ko e wa mabiem na me si de bia de we de me nti ase e na me ye me tu anu be bia o wo no ti me tu anu na nyi se akoba ye no so wan fi me biem sa time ni nyina no na wo da o so da ye so obi no beda sa time nya na me so da ye hu se obi ne me beda eno no ye hu ne se sa da ye so ni se ase me da wa na obi ne me aba beda obi wo ha ase oba ti metu meni ametu boabo na anantwie se nantwie no wada no oba no wada kwam ho no musa woni maka no na me de bo sane sa mi nya no wokọ de ade na ase ne oba beda no uhu ne se oba ase oba otobo na adani nantwie atofom no adani nantwie ize nantwie na no beda yeyo ne beda mitimi tuto da ye mitimi tuto wokọ akwam na nkrama e fa me nkrama no minufu da ye mu nyina me hu we nyina wada no wo so da ye no na nkrama ye da nkrama no minufu awa da ye na me tuto wokọ akwam mitimi nso le bi wa na me wia kai ba na me wia ngakrakra na no metimi awia atwa kwa ni mu na ka na nyame amome we nyina ekoso ma bra bom fie bebre na nkrama ni nso bi fa nkrama wa mfa me ba onu minufu onu minufu wa mfa me onu minufu e ba sa da ye nimu wa na uyi uno for de mana na me yima ase onu na ase ya no wa pre ni we ase woni be ma da no wo force wa no minufu no sa pepepe ne ya no ye me na ntwie yi sam tito wokọ akwam mi tito wokọ akwam ntimi nsare na me wia sa ebi wani amamaduane edi mi didi wadaye mu sa madwene wa menti ase no ma ekoso ne di anu enyan okay afi san to bo sa be ma no a one no etna ya ankosi aga no
one ne ba no oda so wo nana ne ho ana okogye se we school nti waba wa wakofa no wono ane bae oni saa papa no achi oni mema dodo sei ne tena ya ansa na wo behu de wo san ne be wo second wine no ono na chi kwa de me fanse me hu be ma bia bi me hu be ma baako enu ankosi aga na me be hu we na me de me sa hu ma ne se me pese me nya ba bi mu nkamban ba baako de me mpe na me kwanye me ono susu wa mfi me no enti ete se be me ba be ware pa de wa nya bi me nya bi ne momwa na odwene se da chinti no me ye mobo sa enti ma me fa me ho ma be wale me pass on me be wo de me nya bi me nyam ko si me ko yintungu yitugu na me se me yintungu yitugu pa de me yintungu da ti yitugu me yintungu ana o ma ja me life ama me obi a mfi me biem enyankopon na aboa me na ma timi awo sa wonya me nya ne be ma ne nyam wie pe no an be ma ne me na biem be ma ne me na biem me di awra ho sa ni na mu sa so me no ma isa kwa chima sa na nyame ay madom me nya bibi kakra to mo na mawo na me de ahwe me ho ahwe me ba sa de akoni sese de ano onyan afei san to obubio na yen san hwe se oba nyemo a okwa yare sabia wo onyemo aya ukobi me kobi me ko ye no me kwa o mo hwe me o mo twere dure ma me ebi wa sa atam no me ba penene de no mo twere do me nya skantua o mo de ma mo so ko ba no abetua me si yo sa so me ko still a me nya skantua ba no mo ma meduro no ma be no nom sa be pem na mentua o mo ka me kwa me ni mo mu biem okay afei sama me nhunu oba kwa yare sabia no onyemo a ye mane ye lab test nom ne de keke ka ho ye mame ye ni nyina wo ye bi me ka kire wo se wo de o man ka bi da man ka bi da no kware e cha me fanse ye ka se me nya fanse yi ani bibi kakra mu eni afini bibi kakra mu eni man fanse 3 months mu eni into first born onibi debi o second born onibi debi na won kaka utre bia wakwa akofa ba ma bi no ode ama wo debi me fa ba ma bia ya ba wo me panie ma mehu si awo me panie nyame yi ya ba mehu se panie ne de awo me mehu fees kati awo me panie ya wo me panie no so mo si awo panie sa so ejina ho ma se yale ne de ama eno mo so na me nya ho sunsan so am sa ho nyina program ko hospital because yesi me nya sa yale ya ye me me nura me no me hu de me nya me ho afede me kobo hata no makobo hata me hu de me nya me ho na se sei wo be ma wo ne tie se me ni be ma bia me ne tie ansa na wo be hu sa panie no edi yi ana ne da ye so no na wo be ma wo ne tie na be ma bi ne na ba me nchen no owe wo no owe me na sa be ma no wa pe na kira kwanye busa ne se bia krache why test ye hu se bia wo HIV ni bia na wo ni bi ipa cho me be ma no kwade me nim ba bi owo bi wo nim ba bi wo debi enti ono nso eye dai ohun na wo se wo pe no eno anu no wo wiwie ye no eno oja eno anu ko ansi wo bi awie wansi wo bi foforo bi hu me no ka se wo pe me eno anu ko awo mo bi kura sha me bokra eno anu emem bi adai ebro se ye ka sei sa da ye so no o se hu me da so hu hwa na ma se hu biom so obi ni me abeda me hu bi kura nche bi asa hwa na ma se hu sa se ni dia se mu twe kakra na ma so me hu first ndi na ba nto aso ba se ni dia mu twe hwa ba hu se ne bi asa ba sa okọ ya wo mo hwehwe wo mu no o ma ka kire o se HIV enuru AIDS debi mo se HIV enuru AIDS eno o ma start ma wo kaka utrimo nya be ma bi no akwakote afiri ne ho fra kire se wo ye obi a yeso pe yemfiu enti e kire se why you desperate wani abre se ubenya ware ni bi enti e bia na do ho me ma debi se ma so da ye na hu se ade no ye wo me panie no ke ya wo me panie ne dia meka se bia be ma bi na dia ama me eso ya wo me panie ne ne ma me hu se da ye mu ne ye de ye di sa ya le na ama me enti e huhum HIV na apie wo na mu HIV na apie wo na mu sa no ti me ma sam ne de din papa
Edi jise nyame na ebem. Ti mesra mu mmobo tiefo hu me mmobo. Mesra mu. Na obi bia wo mo bia mesra wo mfa mo am na nyam fa ahudi na me nipa ahwe me mba. Okay. Meba. Besa ba so. Adofo awuai 42 years there. Onyini enioma ha ene ma yenkɔ ya chibio ebra wo si so sa ba ayoa na wabra bote sei oh me kwale na me mpame masem me si so na me mpame masem kura anti enam santi ne ma madam fu bi kura ka se bra we die ono sojo ti me de ne ma wawale ti me ba penene no me kwanya me kwa na me hunu madam fu bi na de me ma no ena me so me hunu na me se me pa no ono so opeme ena oba afie me fanse obaba okokoko anche kura oba okokoko no okoya wa ma bi ti me si so de me de na me masam de na ebi ni maniso wonya sure say wakwa akotwi obi adi ena wakwa akosresa adi eni di abayo me kwaji obi ahwe kwajiji obi ni enu kwa de se bi awadi wa ho fachi na de jeji amanfo enu kwa de sa suba nu kwa de bi ni memu menye obi asa na menimi de one me kono meminim no so onu de oni meminim no ababa wa bi ebo sa nwom no na sa nwom na ye me de pa ne di kra na meru afika kra o se wa nko amame a me ye den de onimi di akon no ono de ohume nanso me de me huno enti se wa nko amame a me ye den oh yeah nice lady being a boy me re finidin enti maami aruabai na re hosem enie Yaw Asante mu Mepatwa ya wawofuo nyina wa ha mepatwa ma wofuo nyina ewu o mawu patwa ebra wo ba no ubusa wo ho asem kakra se bi a wo kwan ben ne fa so ayenya wo ndi mantima musa o maame no papa ma yesei ni edoso na ebinim awu enti wo otiase o anuanom sen ka ho etiase se ye me maame ma de akanan patwa sa nan no ebi ye ma patwa penini pa na ye oba de wo huni woni na di ho nkomoda patwa de bi ono mi kan sem we kire na on de se ne otie na mi kan kire obi ada kana me betena me omumu bi nso aka kire wo se ebi ade wo famu omubu bi nso na mu ana okay bi an kan sa nkire me de ba de mi di na chini waye basa no ne nam bema waye basa eno ne nam na ya wo ko wunchi minchi de se wo me ha ya anti me de hodi aha se wo ha no doesn't mean say wo ninchi wo wunchi ame wunchi makoba akwa o akoba akwa ba o ko na nkomodie wo hot say enu asomasima na mo mafie sa nioma no ye ni mu didi sa nkomo ni bi o mudi ya na mi sister ne yese me de na mi shanti afena me nyina me ba fi na usa na mi sha nti afena me nyina ase me ba fi afena wanyina a wo ba fi minni ewura bi edi nkomo na ewura no ofri Burkina enkro ni bi so girl no ye nsanchiro ni ewu Kumase ha enu okọ ni nchi na minchi a okọ ye no de nti a mebusa asase minti na me kan ewura na asem ne de akere wo no dako ehyew wo ho enti wo mo guabonten de da abonten a wo mo de da abonten a enu ohun se ebura odom ahye ewo dam abo aponche abrechiri sa na dwunu wo abrechiri ginam wi bro no dendenti butu make say boto ba kokora de na abrechiri watumi awia abrechiri o na wa wi bro boto ama kakakra bi na je sa abrechiri kro ne enam ena ewura no tam ade ena satre kokora na po no de ko bo abrechiri no ena abrechiri tue sumu sa ena fum abrechiri koye afei ade ache ne papa ye enkonko sore a
ma mi na nanim muntum wa honhono eno ba abaya ne ho girl no station be sports department very nice girl wo form kama Dr. Cash you are monitoring what send the girl ni di or see your friend say Dinah Hammond yeah Dinah Hammond on the boss say one kwa mami ameye day say when ya mami ameye day say one ka mami ameye day mi ura say when ya mami ameye day kra kire say di odi media ko no de mi huno den so onu de wo hu me say one kwa mami ameye day meje oh ebi ni o mami nani ma hono abage ne nchen nka meboni di o se nipa sumasi wo enu ankwase ade na wo ye na nadwo no wo hu di ode aye me wo se ma menya hwe wo se hwe anadwo no buo na wo to ye no buo no wo de bo hwan wo se adabi aboa brechire na na awi aburo ena medi ade de bo abrechire no wo se uti na ye menya saade ni bio nya sa wo bohu de beto ge ni free ni krom esa ba bedru asante ba yi mu a adofo wabebubu it took nyankopon intervention enka girl no wawu sane na wura ne tie form one na kuta abaya no wo be fon ye kiti ba ko pe o enei ene nyankopon ya boa pagya akwada no nkakran okay enti ebia unso ko krom no ukoko fun baby enti baby saa ene ma hunu se me ye baby saa de obi aso anka baby saa nkyere me ena wonsa nso ntanko unchi enti se bi nso aye de awo se be ya wo beba unchi men de me ntimi nkyere de Court me fancy me call by na sa case we be see. So yesrimni. Pachan. Yesi to de bi asem nko machi a eye de matete. Yetumi ma yare bi kura bow se be ya wo beba fie na yehu se wo nso wa ha na ofri. Mo de ko mo ya wo mo ho na ye tayo o mo sa. O ma ya wo mo ho. Na wo nso so ye bia na ye be wo wa ha kura na wo nko a ye ntumi nya wo sa. Okay bi e betimi aye de. Okay. Ebra na wusa no. Na wo ye obi a udware abonten pa na. Ene na metaye nsu eto amenta na emu pa. Idwalem. Enom ne ade. Enti unyini ba no. Ebrebe na hu se oda unya saada ye no. Oh, mi nyini ba mfanse saata ma me so se be ma be hu me na ni beje me ho no. Mi nya be 18 years ni de na normal be ma hu me na ni je me ho kama. Na me mpene. Ya me de me simi de mi nya nwale. Esa me wu bebre na se si amaye maame nti na me life no ti me de na me mpene nti me du age bi a esa afide esa me wale 20 something one esa me wale na sa no ma we happy me ida na obi ni me abeda sa abepem ne and ye ne bada bia papa me da me nti me na kora me wan se aba ni pa so fa wa de sa for bi wa me ti me hu na asa be ma ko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  fa wa de ma hu nyina atumi forward de pa de chese woni ni pa ne da fiska no ango foi ade mo pesa mo ne ko challenge ana sa forward enti e basa na ma wo kon no be ma e wo aniso mi de na me kon do be ma na be ma ne be baso oba wo nyina say ye twekura oba wo nyina da wo ndi obeye no okwa wo ma bi na say nipa no a na oba na ofa o ma ye de no oyobi a ase wunim no ana bibi sa ada we de minim no enti na ye ba akopɛ na e ba na different na different mi ba ma nyina o na me ka se oba bi ba ya obeye me sa afi me to bobo na na odane na ntwie na na magugu no no oba de oba de aye minim oba ma okuta oba de okuta be ma de ebi be ma de ne bonise ne oba so de bonise sa na me hu no e no de be ma de ne be ye me ti me si me to bobo na be me sa me to bobo no me wan so akoti ato tito na oda no oda ne oba na ne magu no
ne magu ne ho na oba ne nso ye dedede oba ne de oya heda nye desa nti sa akwa akokọ ne de no enti se wo hwa akwa akokọ no ene de obedane oba ma wo hu ye no omumienu penkwa na na eba ana no omo eba ne do ene binum so ba binum so ba ma sam ne de nye easy binum so ba pa no mu de asemani ejeja o mani eno nso na ma wo mema wo ende mema mema wo mo basa ya wo mo yi na soso ana ti se nipa de na se wo ni sa da ye no ma ti se we nipa nte aye se nipa de na esoso se nipa de na se bi nipa de nya ye nyina na ye de esoso no ma sa e bi de susa na no akwa de ye ba ye asoja fo yi de to nwom wo ma boni di nipa subasi di kete enya fesa enya fe enti e wo bi mu wo ho a wo mo de no omo ni agapade sa ebi nso wo ho a eye ho ne ho ene ebi nso wo ho a eginam pa da bi wo ye ho ne ho na sa akwa akokọ no de na no ye ma ne de ne ye wo de sa so ba ya no obeto ahye me so no wa fa me sa owie so ma me hwe no ko na we di obede enti eba sa wo sore ba honam wani a uhunu ho sei me ho sa te bibia be me uhunu te se di obi ni wa be ha obi ni me abeda nti me nwale me ntimi nante se mi dwale na mba shi tini nyina mesi ase ni hunsuo no doso eye bi gu ba shi so bi kum ba shi so ade chia me hu se ase ntentan bi ti ba shi ti se mi yi no mesi ade a o so ne daye no etumi pie na nipa ni hunsuo gu nipa ni hunsuo no gu ba shi tini mu na ye ba shi ti asa ache no ti se mi si ba shi ti no na enti se bi a eye wo ho maye e na bi agu so bi nya me de se me de o ha mi hu na mi hu be ma so de odie na ehu odie na ehu honi ehu ena ebewi ase de wabehu si abewo me panie no kra na edi wie me preko ya ne me dan kra de se jana kama fa ne sa ne panie ya sa de abewo me be ma me yale asa aka hu me na matena wi ase adi pa ahwe me mai enti efri si abewo panie na oni obi kan ye o ka se nye okwa ayaresabia me ka se wanya HIV no edi be se nie fan se yi amwani afimu ani uni paduam ete osai ni paduam se me uni HIV net nti uni paduam te osai se me ti obaka se me dajam ho ahyehyehye ho hyehye me na me ho asa me ho ya memle ho ya memle me na ante kaka na me ho ya memle na ma tan se kakra na ma sa asore sa na me ye oba pa onye hye ose ebia na wani abre epekununti na weibo na we yabebo na mema review ro David no kwa sa life ni de bi ni mablabo sa life no kwa de bi ni ma e ka no nko anti kwa anka menwo okay afi me enye mass bi efri bra oni di otwato yi a obebo wa okọ ya wa mabio ene bra wo ba be hu se yese wo HIV no de ahine din kansi boy ne be ball enu ne din kansi ya now ye ka so wo HIV ne din kansi obebo me na on en ne din kansi enti ono be ball wie ye no e na be son da ye be hu se ya be wo pane sa pepepe wa ba benya HIV na ene de ne ni adanse ye se de obehwe wo last no ono na abra HIV enye ono na obede hu se ye ono enye ono me hu si abewo me pane na me nso me pese me kire se what about say yenyi honhum sem ne nto nchen na yenhwe se de wone wo ba beda last one ya wo call ya wa ma biwi ebia ono ne de sa HIV de be chewo na me so me kire se enye ono asa se ma so da ye hu se ade ne ye wo me pane ti ma so da ye hu de ne nka meka se ono na ye de odi ableme so wo ba ma so da ye na hu ni de minim se honhum ene ye be ye me sa ade okay mesan ba osubio hwe ema muntie saade we na mo nhye ne nso saada ye so no se wo ye babunu na nhunu bia entem bo panyin bia mane no ni nkan moawo mentena ho ema emeduru empempensuo bi kire se
se me wo mi tokura bodwese ya mi didimu a me bo ho ban se be ya obo ade emma ho enti me wo awura bia me ne tena ase di nkomo no kire me se be ma ba ne ho a be ma ni tumi ka kire ne se waso daye amobi ama ne warning se wonnim na ukosa ba ya we hu bie wa meku enti wono be ma entumi ntena ne ho kire se be ma ne ba ne ho a nipa na wo ye be ma ne be so sa daye hu se nipa no ya wo ma ne warning enti the moment a wo be hunu sa de no e wo ma ba wa brem wantu ho anamo na wotena ho a se wunyini a epam na mafiri wo nkyɛn kire se kuratwe bam ni nkuntwe bam enti omma kwan emu obi ma ho enti hwɛ bɛma bi wɔ hɔnom a na ɔmfa ne ho nkonko ka ɔbaa bi no na ne nneɔma flourish papa na ne bibia kɔso na otumi spoil girl no enti na girl ne nso pɛ no ebe wiase a wɔde ne ho kɔ ka saa ba no pɛ ne nneɔma nyinaa start aba fam a ma sese bɛma kro no wabɛyɛ mɔbɔ wakɔ obi de ho de wani wudi akon no wo hu nanso no de wo hu ebinie enti da ya ye tufo sese wo ye bema tokura bodwesa wo kowura mu no ya hweye se wo ye oba bema wo ma ne ho kwan amana ba be wura wo no ya hweye kire se wo betiem behwem no na wo mu bi e wo saa ne yoma no wantu hu anamo a ensunsan so bebre ene deba ebi ni de ewurai enamu a onde ni gidie mu no ose ohunu ne se pane bone ene de ba be wo ne wonam ya ba be ma no HIV edin yo endi sese wutumi ya adwuma kon kakra okon kakra yankopon hu mobo amen. Dr. Abba Plus. Nana. Akwa aba doctor. Ya minia. Pacho na umpo e. Nyankopon adom. Yet. Ahoden wo pa. E de nyame ase. Yes. Na no na me ka asem bi kira wo fa minua oye last born. Yeah. Na ahopopo bi tisi ni sumpo firi mu a. Na se wo kono. Hepa Plus no na wagya ne ha. Oh. Enti okokoduru ye abna mi nta frɛ me ɔse na nei mesi ye ɔse kofi se aduro yi a na ututu egu nsuom emanwei wagya ne ho enam so nya hwe twapi asenso papa bi a waton aduro ache pa me nkwala abrem ena saa papa ne sha aduro ton ase ye frɛ no opanyin tawia saa abre no ye teacher ni ohun saa time no na ye nta hunu pharmacy drug store over the counter the herbal shop enti na wo ma eto nuro no ebia owo the bicycle no wa hihye aduro ni de agu efiewura asoamemu no de asi ne bicycle ne to saa na no opanyin tawia no wo yo no na nioma ekọ animu no sese wa bie enuro shop kese enam se monko ho wo mo koye opanyin tawia ho no mo koje wo mo Hepa Plus Pavi Plasmos wogusu tutugum ne ho aye de nanso me se wo make sure say wanom ama ne system ni mu aye fine na afi wa hu se ni immunity no agina so enanso ye yawada ene ye dapa wadama ye hie tuye ngidie mu nana me da se na memfa konya so nchia obi a oti Otec FM Asem Beba Dabi good Hepa Plus Pavi ena Plasmos na ye de eye kokobo ena ye bo se entwen mane nkoya ansa sure Hepa Plus Pavi Plasmos ko pebinom 60 Ghana cedis sabio emodru de nanso se yare eto hye nipadua ne so a obokasen se de ye kan 60 cedis no ena yasan so ma na very simple say anka wo wantumi kra no bosumi ni nyina Hepa Plus de nya ba ko binom na se wo de wantumi kra okay Pavi 1 Plasmos 1 say ni nsuo na wo pe say ne topaye na wo pe nanso sa hoden ho na wo betumi a
anka unya mienu ana even 3 kra ensa hwio sure we ye dudu ye nananom ena boa wo mom tena ase wa hoodin mu sure ye pen so kra de ne ma ne edi asie no edoso bebre phone kra ben ye ne edi asie ye nuane a ye die de ye home nyina ne ye edi asie enti Hepa plus pavi plasmos no mane meka wa nkasa wo ho good na emen wo se be ya wo oma ukunu oyere wadofo no a eben wo nso benya so mfaso bi enti na yama dosage forms na yemienu good di obi apese onum bia no obetumi anom okay me de me personal lines ma na wotumi afrɛ me good 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia sure 0542 807 907 0542 807 907 Enoye Hepa Plus Pavi ena plasmos good ma wo honya den obi how pa say menses ne mayi nti ama oda ona o sure obi dware wi na o ti ne ho keka no rush said the last no obi di na dance yi hunahunu obi mpo besi ne Hepa plus pavi plasmos pebinom manipadua no emwa o obi achi bremu ena ye ne ya obi stroke na de na to ho obi ulcer typhoid infections ahodo ena ehunahunu nipa diabetes ni akomayare edi hukese aba beto yen so ena de ayam hyehye kra abra ye kidney problems eno so ma ne homene so e wa Africa ha no mesre se opese unya ahoden a boa nipadua no well-being sure well-being a yekin so vital organs nyina benya hoden in the natural sense into bra boa na dwuma yie kidneys e boa wakoma aboa ebeye din po se yare betena nipadua ni good Hepa plus pavi plasmos ye diaba good Ghana ni enum bi ni nipadua ni nya hoden na yare ne ntem kwan no enwa eya sema etie o sure ba Ghana ni no betie na Hepa plus e kranti adanse ya omudie no kra na na Krobea o ton na dronti mesrew nyarewa ne namframem oba kusku a amongst niema watoma ni nyina no Hepa plus pavi plasmos fa bi hye ne niema monfa nko sure kire no kwan pa ne se obeda onyi Hepa plus pavi ne plasmos na onom na emwa no oma ene wabusuafo ane omutifie nso make sure so bi anya bi afa ne nipadua ni mansen ade o sure eniema ye die ne de ye home ne de atwe ho ahia ne nti ene ye kan se yen target no enye yare bi nti o ahoden ese nipadua ni nya me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 0542 807 907 0542 807 907 enu ne ye Hepa plus pavi ena plasmos na last time me no program ye na lady be frame me o say omo wie esesa omo twen results no oka ho okay na oda masese na ne maame etai to Hepa plus pavi plasmos to pai ni bi ebre no good enye sa enu na ebia nkonka ti asefo he yare a na ofem before se ne maame ehya se de adro na bre no ene isa yare ni nyina afri ne so wow Hepa plus pavi plasmos ono no mo school mu ho no ene boa ne mpo ma otumi tro
eye wasi enso hwe ni bi is at the point na the friends nyina nim say de oyarema ye tidy ni kofie bribia sigbe ni ade ya ontimi ntro ne ma me sha se o mananonom Hepa Plus Pavi Plasmos wa frɛ last week das say Hepa Plus no pano aboa no onu ankasa ka kire ne namfofo a omunso school mu nyankopon hyira Ghana with Hepa Plus ma me nka we nso nkyerɛ we ma me bia na na ofrɛ ya oka sɛ nani ofrefri trade na no ohun hwe nanso ononom Hepa Plus Pavi Plasmos nsesei ohunu kanea enti meka se meche de ba kokora aka ho ya o ka so ba onhwehwe me kra ma ba onhwehwe me ene ne ba ene bae awura abaya se wo ye nurse ni obae na me se o maame onom aduro pa o se opanyini onfa ni akro na duro no aboa ne pa enti meche ne ba ko kan de emos de man no ho se won fa nkoma na brewa no excellent no nkoso anom yes se be ya sa pressure na aba na ni no ebeko na hoden anka se kwatna nipaduanim na mektai kan se me de menya anka Hepa Plus Pavi Plasmos no ye nkoto ye kwaje na se me wo se sika se mu ahoden no a anka obia nam street a obo pharmacy drugstore over the counter no akai se me kra me num bia che for me wellness na anka akwaje Hepa Plus Pavi Plasmos no banana me nya asa ahoden no nti de ya me ye ne se me ba radio so sa me chebi kra metum se ni nipa ba kompa kra na menya na my fulfilled sure se me nso mama onipa ba ko nya duro ni bi na ene so enye different na nipa ba ko ana mienu na mesre se wa frɛ da no men frɛ bi wie ye manipa foforo so mra magibi na emwa onso a ofra ya wunya bi no me ma ren ho kra o ochina onso be ewo mu a onso brebe ba so ato na kanfo ma foforo to bi mpoche efisa me bompa esa anka me di nuro ne kra be cheche enti se minyanye sa de na ebia wo betumi ato bi anom na wato bi kra che obi foforo yenye sa na yemfa moa e magana yenya apomuden na problems na ekosoro ana awiai ena no pay bra me ba beduru office o ma oba ade achia me ensa ni nyina mienu ena me hwim ba ku free den sam enti say o se ane akure doctor baba nti awi oba no age a hye me mu ena say obo enti mi miti hei mabobo me Hepa Plus Pavi Plasmos ena me de ti hei na me busa wo wa wutie me na we wanya bia no mo ana se wunya bi no mo ya ene doctor se minche obi se wantumi anya kwanya na wa anyi bia bowura drugstore over the counter pharmacy bia bewo mu ukura sister Ghana sedisa wanya miensa ni nyina bi ofrefo a wudi kan me pa okere udi de se na aka se free hen hello na boati jan o boati jan pankro no boati jan okay papa wa ya fashion designer Hepa Plus Pavi Plasmos no onfa ni agro na wonyane saa wasa kanfo e de ma ni nuanom ene afoforo wati ja de enti na ye ma ye saa tena na do ni edo papa na me pese me ka che doctor ben se me se no me ko na se me ko western red na nema galamse ni se dem lantin ti ye ne hopa me so fa bi nku ho mo no nya hode ebi wo ho west ebi wo ho de ubon man tibi wo uko Krobea mu wa west de ko empo ho wa sai okay yate yada senso enti awia ya chaw miensa brabeje ate wati jai ofrefo a wotoso mienu uni de se na aka ze free hen ana ma he ya na o bacho na mo ye de Yankopon adom ye fra se o ka se free hen bacho me ka se fra hafo akodi ye fra o say Margaret ye tie mu da ye da ye nya di no mo akrodie won ko ba bi o muton nro no dia ina munya binom dia mucha na video zo no mucha da ya da ne na dia uti ya na dia nti na amu ani abre dendende pebie ka kira bi na mentie nana edo ni de ansa du ha me mano bu ana ba ko ne ho etimi ahye mi fie bi mana bo se ho a na ho ado
Wow. It was about 2 years so. And I don't know, Susa, the shade man, and Yakaka, no, Timmy die. Wada? Wow. Any bra, Benjamin and sending in there be what? Benjamin and son. And then when you be what? Margaret Akrudi. Hello, me pacho, who did the Sena Casa free hay? Hello. Your friend say, what Casa free hay? Because I feel like, yeah, I am no ya. Hey, one a ya would tell you be a yana. Ready, me there, sitting and saying, I'm not being glad. Now, Edian, I'm when you are brave, baby, din, catch them. Papa, every Sunday, what they are naming, they operation. A woman finances in the night, and you are 1.5, 3 weeks, I'm the master, and I'm saying, I said, it's bucket in it. Bra, Benjamin and sending in Abby. Why, Bra Benjamin? Bob Piafo. Hello, why would you know how did the Sanaka say free hay? Hello. Your friend say, what can say free hay? As your friend is Sammy, to say free Asafo. Okay, Sammy Asafo, Hepa plus Pavi plus must no one be paying. Manu be paying, Matomi so ama me bana, men am num be action and saying. Now, no, ye or dainty and no will say pebby me. So, there means I came there, minimum, have a paramocram and say, Bijano, and so. Me timi no mbo turu ye na me ho ha me papa na me say nje ma me ni sa ba me so nje me bai I no school kwa Otec me tobi ma no oba fi oda me yare onu mbi o eboa no papa nti me yabia ebebo me mate eni ebra ma chaw me ensa ni nyina bi beje wate bra ha sisi ada beje hello why would you know how did this na aka se free he Papa, it's only Gladys. Hey, you know, this is how Gladys, so can say free hey. Anraga Gladys. Also, what baby? I win your BD and Tina who pay be a catcher in the minty. Papa, me say, you baby and sign out some good too. As a minami and signing in B. Dansana, Papa, Menuma and Sanoma to 2 years. Share. No, I mean, no, me dear, don't see I'm to me to be called Rasto Cotubina. Wow, Gladys, why are dear? And Tiana, Unianomo ma sebe, Omu bu omonsa, Omunamsa, how ni bibu, the Diana Becacha Omo. Oh, my God, almost a monk, I'm going to be no pa, but I'm Mr. the minute, so pie, dear, in the box cocono. Pavino. Hey, Papa Jai, I'm to me, son, quarter now, Papa Jai. Unuya. Nothing can it say pa Atiabum. Ah, asa na man your man so to toso. Papa. Now what they are target to actually. Papa, I don't go from one date. But could be a day to the thing. I know some from Bravo from used to be the first year and I'm a family saying and get to what a wow. Gladys, my chow me and sending you every brana bejawate. My chow me and sending you every. Hello, me pacho did this and I can say free. Ama ofori krum. Every one be paying. Hepa plus Pavi plus boss one be paying. I am be paying. Dear Yama, won't you press a men's and show be? Sama dia na me hona me da. No can na me want to take for. Ma me no to be man. It is not a complaint any ya. No ma to carry ya me adom. There is fine. Okay. Bra, my chow me and sending in every budget. Hello, we did the send I can say free hey. Pacho me din the audio. How do ka say free hey? Kasa free adukrum. Adukrum how do ya be wa no? Hepa plus Pavi plus must no one be pay how do? Pacho na me o diabetes ye ma me pa na nyankupo na me danasi eni ye we adulo ni nyankupo. Aw. Ti ya adulo ni de dise nyankupo pa na me bosi ni be ya
nyankopɔn wɔn kyerɛ so sɛ Ami. nyɛ bɔne biara mfa kasa Ami. asɛm no no Mate. Audu bra macho miensa ni nyina bi bɛgye wate. Brada bɛgye. Hello me pa cho wa wugina haudi de sɛ na aka sɛ free hey. Me pa cho me di na anu aso ase. Na cha so ase. Hepa plus pavi plus mos no wanu bi pen na cha. Me pa cho ai me tra. Wadura no die nti na ye wadura ka kire afoforo ne yentie. Me pa cho me ho nam ye me ya. Me no ma me ho to me pa nti ye dura de bia. Esa ya no makoto. Wow. Adwuma wo ye ne adwuma den wa ho. Me pa cho ai no wojom. Enti ene wo nua no dwomfo ma etie o die na abeka fa Hepa plus pavi ne plasmos no ho de akere wo mo. Beka ese no kwa ne so munyina obi amfa nye o maduro esom da Hepa plus de eye du papa da doctor so Doctor nso da se je so bra beje mi ensa ni nyina bi wate ofrefo a wutwa to udin de sai na aka se free he Nana we de wadaru mani de hobrati mu a me ma wa ha ejo so we de why lucky Merry Cruise why lucky and e die nti na apesa me che o Hepa plus ni bi ka che na Hepa plus ye nti na makro na adui bi emre bi no bi na se bi fi no nti na say ma di be yi ni ti and was saying opedra like onuma ebitimi aboa no wa yi pa na am si chale onko to Hepa plus baby and plasmos na on foko ntu akire na papa na ba bi dia na se do ni e kama papa eti obo bi se di odbe ni su obenom ti na enti ama bi ma fa mi ti ne ba be ji bi fa to da be to apa obia no na ma ba be ji papa no o ka kire o se die na ne ha no penti a o recommend ma no na o say in fact me woni bi din komo pa afi na mpoma gudie na e wo pom kakra aha na mtende won to ne mi ensa na won fa ko dintu akire me kire mu tiro ma no bi ma yi bia ma aboa me pa enti ono so nya gidi o mi mu no okotoe waba bi dia na so se do ni e kama pa wow Hepa plus no na ju be bono piafo awia ibra onso beje obi ensa adofo ni ade che eye monfa ncheme se wa anya bia bowura drugstore pharmacy over the counter bi e ben wo onso koje omi ensa doctor edro we ye di ho dance ya ye mfere edro ida me kase ye teso a ye sore kire se eye adupa yataba famami ka ho trinidin shem me ensa ni nyina no mani bi mame mame edro we me de ma we me kire o se ni obenom no o de ho beto so kakra enu mire bi no wa obeba ha asa ba bi dia dance me kai asem we ya mekan awuraba bi a no oton jiwaris ni ayi wode na asem ba afidie su se ya bi ye kan the next year all bam say dey 2 weeks oba ye no ono asa ba betena ha bi dia dance doctor dia na be katwa to akere ye na dase na nyankopon enhira wo pa nti me enya ba ko na me de be mama mi na me na 333 wow obinya Hepa plus 3 Pavi 3 plasmos 3 wow na yensire nyankopon paye so enka ho sure na yenhwe de befiri mu aba se de wonya aka so be kire no kwan a obenom no nkwan ne empaibo kese asa na obia so a oti Otec ami adanse a otie no wonso konom bi na ma wabusuafo no nom bi ne nyina yenya ahoden me de menya nkabere bia ye kyene saa but yentumi nye saa no 60 cedis die kopa binom unua bia oyadwuma hospital oya driver ni oya presenter oya sofo na dwuma den a oye nti kanfoma no na ono nso nom enya ahoden na me sorry no ebe ya reho pa sa obema uhuhu se mfie mu de wanyini but bibi mu de usa na no nti okonom China duru obi na de kwadu atoto akira o se saa wonsa wanyini saa onya ketua o wanyini ma sojafo mfa ne nkotonyom onom ne Hepa plus ne pavi na plasmos no onso yo ba emfa chemical bi enko se niema obi na di atadwa to akira so we develop different wa mu adanse a wodi wo so wodi ayi dates and wodi to akire na we na so wife and na so girlfriend no na wa anyire ho
amfa kodu anto akira obeprawo obeje 3 points we yamfa China duro nkohia no wobewu yeah Hepa plus Pavi plus na wa pomoden no mom agina ye na me number say 0542 na mesre say nye we ne de eche no we dey yamfa je no bisa say menom ne say me babenom ne say menya bi ato wo he 0542 77 85 72 0542 77 85 72 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enroni ye Helper Plus Pavi and Plasmos Monica Dr. Piao out for Dr. Ebenezer Ajamai or non founder Ebenezer Ba yɛn de Helper Plus Pavi Plasmos no aba na sɛ nromi en sei anwanwa adwuma nori yo hey Helper wo hoda sɛ wuji ni dia obeya anwanwa adwuma yeah what they will hold to Helper Plus nromi en sa ni nyina so a wawie ɛna wie kɔna ko pebinom na mwa unipadua na hoden and a very good afternoon to you opanyini yefra Felix Mr. Felix bekwai environmental boss ene ewo bekwai municipality mu na we opanyini yesi utie ye pa Mr. Felix of environmental department ewo Asante bekwai ene eja kwa mi aba wo nchen opanyini hweye na eye oman no chekere ene ni yiyo nti ene ye wo ho awie ma me kwa homa no so sese ya nam ne papilo emon komo papilo ma ana me di so oho te say nyame adum empombo awie ehi na wugina na dian na ekoso mprempren ana ma me no so na mi cha wati ofu awie die sese ani gina manhia ahembobo ano na yetu ho awie dumienu ya ye kan awie dumienu ka sebo wie ya ana enyane ntia se ejabi ato edan bi ho ha na o se ebo anamo ba behwe se eyenokra na asanya nokra na upie fi Otec FM ho se sia ya ba hu se wisie no enya asan ketua enti yeju ha no na akwa ya awe ho se ma himbobo ano abansuru bi atwa so miensa ewa ha no na eja tom na yefra na ye masa gareba ene yese abansuru ya ne dia ewa ahembobo ano wodi wani akire mansia wodi wa ufiri emfa so Otec FM ba na wonam sa mansia kwan so afa nsa benkum so a ehonoma na abansuru ne wa akwa ya awe ho se mani pa dom na edan we wo mutimpu o mutuma akwa ho se menche munni so omse omote ho na wi adum yemu ya ana omuhu se emisie efi dan no efa ba bi ba ye ekokofa eja ne ba ye na na sesie de ye nya nchemune san so ba be bia ha ye bututu a mensia fire service for ena mo ba be bia san se we dia be omo hna no na awo sam ne se fire service for no be du ha no na mo ka se nti omo na nkom ne ba ye san se ben omo bia enti on ba no na nsuo ni na so omo ni nsuo ka no kra no mo se ase ya de ne ho enti kejetia any dum fire service for no mo do mo ka nsuo ma mba ya se sia ma no butu ameno ka sai dia eja no akofom na emom no mintumi nka sai dum be san sai enwisie no ano ade papa e san sai abansoro no to aso nan nana eja no in fact soro ne de se sia dia condemn a ebi play gidi kuwa nyina ye kra na bi ya ba be bon akwa ye areho sem papa ewo aham zenti yanke anu bi mu be nkomo wo ma omujuma wo edan ni na ya hwe sene ekokofa ba so mbeti atreye ye ekokofa eja no e de ba ya ma areho sem na nipa dom na mo edu omujuma wa ha efam no de omode efam no omode
adwumayɛfoɔ na ɛwɔ mu yɛde bi ayɛ store ɛne ne nkeka ho ɛna soro ne deɛ amanfoɔ tim a ɛhɔ na ɔmo da ɛhɔ ɛna ɔmo da na manya baako wɔ ha a ɔno ɔdi ne dwuma wɔ ha enti ɛne ne nkɔmɔ yɛma ɔkɔ abanka na ɔtwa ka sɛmpa sɛtidation yɛdeɛ wɔ ha deɛ aha na meyɛ adwuma no wɔ ha no nso asɛ me so mi wɔ fam na obi bɛfrɛ me si yɛfie no ɛhye ɛhye na me so mekɔɔyɛ na ɛnduru saa koraa na ɛyɛ ketewa bi ɛstate di nsuo no gu mu hɔ no saa na asɛ adeɛ no aboro so yɛkora ntimi ndum no ɛna yɛfrɛ fire service more than 1 hour fire service no koraa mo mmaeɛ ɛna yɛstarte yɛ adeɛ no saa o ɛna ɛduru saa no fire service wo ekyire ayia o yɛn no ɔmo anawa pato mo amba ɛhwe amaye abɛdeɛ ɔmo bae ne deɛ ɔmo abɔ ɔmo de kakra deɛ ɔmo ayɛ bi amaye first ne deɛ adeɛ no aboro yɛ so ɔmo bɛboa yɛ a ɔmo bɛboa yɛ ɛnyɛ saa deɛ a adeɛ ne kɔ ne deɛ yɛka sɛ adeɛ no yɛgya ne saa ti sɛ ɛba bɛhyɛ ansa na ɛba bɛdum ne deɛ sɛ wo sɛ nyɛ yie da anaa meboa enti ɛpɛ mmoa ɔmo bɛboa yɛ ɛnyɛ saa deɛ a adeɛ no yɛ ne deɛ yɛserɛ ɔmo a ɔmo bɛboa yɛ ɔmo si akwadaa bi wɔ efie ɔmo de akwadaa no yɛ minim no ɔmo si akwadaa ketewa bi wɔ fie no mu ɛna ne maame afiri fie no ɛna ɔmo ɔsɔɔ gas na ɛma ne baa saa no ɔmo sɛ gas na ɔmo sɔɔ juma wɔ ɛdan wei ma sɛ si a yɛka sɛ atorɛnkyɛm wei ato mo no nipa a yɛwɔ fie no yɛdɔɔso ebi a meka kyɛw no ɛsoro no ɔnom nyinaa ahye deɛ ɔmo wɔ dɛm mu obiara ne dɛm ahye ɔmo mfa pɛn koraa ɔmo mfa wɔ dɛm mu wate aseɛ ɔmo mfa bibia ɔmo bibia ahye ɛdan a ɛwɔ soro more than 10 ne nyinaa ahye yɛgyina nteɛ sɛ sɛ ɛna ebi mu keka sɛ na akora bi aka soro hɔ no korɛ sa dabi deɛ kwala obi anu wɔ soro obi afiri hɔ but ɔmo deɛ obi anu a wɔsesa ne nneɛma kora obi anyɔma ahye obi a ɔmo mfa praeɛ kora ɔmo mfa ɔmo nsesae praeɛ kora ɔmo nsesae nana enti sɛ wotie a na ɛse nso ɛno no nanka mepɛ nago director nanka yɛne na di nkɔmmɔ ɛsiane sɛ ɔmo nso no from ɔmo point of view no ɔmo baa ebi ɔmo hu yɛ na papilo nyabotrɛ ma me na memusa wo sɛ ɛdan no wo se ɛtoa so mmiɛnsa enti sɛ wohwɛ a ɛyɛ fourth one ɛsoro hɔ no paa no n'agya ne hyɛ aseɛ firi yɛ anaa na atumi asprɛ de aba aseɛ no deɛ no anaa ka soro hɔ ne nko a anana meda se nokasɛm ɛsoro no hɔnom na ɛhyɛ aseɛ firi yɛ ɛgya ne hyɛ aseɛ firi so sɛm no ka sɛ fam koraa deɛ anu in fact nkɛyɛ aba second floor no kakra nti ɛsoro no na sɛsie yɛ a yɛka sɛ deɛ ahye ama ɔmo mfa hwe wɔ mu sɛdeɛ dansini ne kaayɛ no ɔmo nya biribi paneɛ kuro ɔmo nya wɔ mu ɛwɔ ɛsoro hɔnom a fire service for environment no ntumi ansane ama yɛtoa so mmienu no na aka sɛ aba fam nti sɛsie deɛ mene ka sɛ deɛ soro deɛ ne deɛ ne nyinaa ahyɛdwere bɛɛ nana ɛhɔ nso no na nkyerɛmu no kyerɛ a ɛsoro hɔ no nso na yɛ adeɛ sɛ nipa te ɛsiane sɛ woba ɛfam no deɛ a ɛfam deɛ stores a ɔmo di dwa wɔ mu ɔmo tɔn anwa mo ne anwa home use nneɛma ɛwɔ ha obiara wɔ nim baabi a meka no obehu deɛ meka no ɛfam deɛ stores nti ɛsoro paa no ɛna ase na hɔ na nipa te na dansini no nkyerɛ mu no nso no sɛdeɛ odi kan bɔɔ so no ɔse abɔfra bi a ɔno no ne maame te soro hɔ ɛna ne maame kɔ afiri fie ɛna ɔno no akɔsɔ gas ɛna ɔmo nso sisi akɔfa sɛ agya wɔ edi aba nana. okay ɛyɛ wo deɛ ɛkɔ so anagada nneɛma as sɛnea nneɛma bɛkɔ biara no na wama yɛhunu ate why arɔfoɔ ne adehyɛ Bismarck Apiakubi aka Papilo ɔno na ɛwɔ scene hɔ sese yɛyɛ a yɛka sɛ nti mprempren saa dan yi a yɛkɛn sɛ ufiri Menhyia runabout ɛna akɔfa Menhyia hospital no animu hɔ a baabi a yɛ close Menhyia inside ankasa na drivers yɛntumi mfa Menhyia inside no n'akyi kwan na yɛyi to hɔ wotra Menhyia
hospital main gate obetra ante kokko ne baby otondo kunu wutwa sa sharp curve na ehwa asai tantantan uduru ho ma traffic eche no wutwa sa sharp curve na no edan no eye ho ne wo motonton machines ewa ase eho na sa trenchim wi asisese ye ya the report na banache say menshi ankasa for fire food in kan koi empty handed almost a car asay into a doom any kejeti for an aba beboa. He say we video net that's now about Otec 1029 FM Facebook and YouTube this wa and the whole ashia franam and this all restaurant ne pa dia ashima bubu who say nue yi ba form enom ne ade ehu pa enti obetumi aba ho na waba behwe na ebe mami akwanya mama san busa ene interior minister Asem Krobea eba ye ma yete ase se woto petrol liter ye de 1 cedi toso na o ma yete ase fire service for ye kwepi wo mu ye wo ye man yi mu enti ye tete na ye tumi dia ekwepe fire service for honorable interior minister is a harmless question. How many fire tenders and ye started say ye tete sa 1 cedi no ye de ato a question honorable kindly come out boldly answer us. Let's know ebi amato fire tender say me di akwa ha se bibia sa my dia honorable yatiache wadaroma yatiache start na roll fire tenders no na ye hu se ye 1 cedi titi free letter so no fire tenders say ena atumi ato kineza wo hwa ba bia ye agya yi ato yi a anuanom enka fire for wo mo ka no say yi tintinti bi e da so yi nka no bi fruma yi no eno na nka ese ye twe enso ye ebi ni ho saa enti wonum gina fom ena abansoro de ewo soro no ene ye atu nsuo no edeko enti we soro no ye mfa hwe menye ye enti adofo dia ye ti hunie mo ada mebro mo ma me no me Hepa Plus me Pavi me Plasmos emfa nchekere me were ewa asemwe ho na ye nsamra beto aso meba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye onwanwa mo eduro ye ma genua wa bin abusua pomodin hu hia me yie esne bibia enti me ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie dure di pa Pavi Plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so etufo mfre 0542 778 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edwedem kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Ademinim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi yi atum. Enya wona na ode kofo gallons bebu nsuo wo mfie ho no. Me hunu wache o. Na nansan de okose he. Yaw Asante wa boa mi o.
me say a free bra what come for Volta Drill Limited maame no say at the ministry won how biom Volta Drill enkrofon de omuni adwuma wo Ghana ha obi a makan for one amani bia di adanse enti ben sutuo me kire borehole drilling ana wo pese wo meye blowing pump insulation pump servicing ni nyina obeye ne kama Volta Drill Limited adwuma penti Ghana ha say washita bia Kumase ahodo daban na main office ne wo Sunyane Techimai Doma Asante Mampon Wiamoase Adwura Sechedumase Atebubu Yaji Eho nyina ubehu won Sanka ma hu ntamo a akamakuta kufo galon saa da ni matoman eni e utiri nkwa ma memfa numbers ne ma foforo 0244 299520 and 0266 432210 Volta Drill Limited ubenyansu obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aya busuan chemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. When the time has come to make that choice, PPAG will be. Who can he be our benwo? Anabusieni bi ayewayayade ana wo fa yayade musika fem watinkem ana mpo adwumam eye wo se wa hye wo so a nanso sesei die wapemon debi wo mfata se wo fasa oya onum oba abofra ana bema bia wo ho kwan se otenase a ehu bia anim fa hodie efri basabasa ye ho fa hodie esanse oye onipenti wo ho kwan se wo senior wo pese eto wo nipadua ho aginaye a family planning ene ho akwankyere ka ho enane bobia so nyina so basabasa yo ye nipa fa hodie entiatiaso na ye kabo mu a ye betumi dia bawie SGBV no bi ne emunato ohye aware efie mu asetena yayade ema twetietwa ne ne ekeka ho nyina ekoso wo ye fiefiem suku ahodom ejom mpo ye nwumem enti kasa fa hodie enni ho mankrofukro kakra bio fa hodie ewo ho ma ye nyina se akoda ana panyin obema ana oba odefo ana ohiani wo ho kwan se wo ka de wo ho kwan se unya ahobambo enso se wo beda wo a wodi SGBV mutintiman edidi a kire se ye koma ayayade yi bekoso a na mmom se ye kasa ye begipi nkwa hwanenim ebimpo a na wo je wodofo bi a anka obetumi akoto saa amane yi mu emema ne mama ye wa adwumayo gina SGBV anim fanidie efrise eni wo mfata obibia se woni mobia onam SGBV mu a freyen kasa wo 0800 202010 ana WhatsApp wo 0245 118228 na ye beye nomwa kaise ofre we die wontua hwe mayemwa o emo wa mane enche asoye a efata te se dofsu mo mayemmom enchichiri wiase a obia wo fa hodie wani swade hunu a ehu bia nim kada bi che basabasayo kayu che nidie efrise wo ho kwan yenkasa emwa ahotoso wom yenkasa help you can trust sa semi free Planned Parenthood Association of Ghana asoye a UNFPA bonechidom Big brother, hey, DK. When you are
Yankomo. Sawo. Obey the company Basan and some and man from the crowd. And yet, then is so ye. It's a U Life Company Limited. And the U Life Agombia capsules, the supercharger Nagasa Ababonte. Agombia capsules. Massa. Obama, who watch you so ya. When your best shed Yedikanya, nothing who watch you. Who was his Yadie? And now Obama never could go to a Yantunchia. If it's a U Life Agombia capsules, Edinans. Sabenya ne bu bema na odi abojuma bebia oba won fichi kro ho haw won ti da won pem and a low sperm count wadro any U Life Agombia capsule masa maso ahwe di ho adanse enti mi ma won kra ka kire wo ba no se wonyina pinti U Life Agombia capsules yen konkwa train I was 0244 946525 and 0277 454 288 Agombia one mama feel ahanye kom abusapani abekasa titru ni emano emema mo so mo ka ho eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nya nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo yie ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane ka papa wo de fefunu for bearers emrantia wo so efunu de ma ensuring asiedie efuru ntade local foreign nyina picture roller boards video coverage me ka jade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services enu anuane wo yiase e wo asofo a wo ye wufusom wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there it say everything under one roof abusapani we dey ento aso biu God's Way Funeral Home no a any the right company no na ye be hu won o kumasa safo labor kan koko board dan no enhwe animu ho a muduru a mumusa ankrato ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 7374 57 ana 0266 1946 78. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Adofonia this year, Yadamase. 102.9. Otec Asem Beba Dabi. Dwumadie no wasugusua. Ena wie wutie. Ena wie heye. Ena wie abedwafo wa ha. Mema wo no mo ensemisa kwanya. Ewo saa simi eho ena wie ya no aka ya hyene nso se nanabi herbal ena de nanabi go herbal mixture ene nanabi go herbal capsules onomo de aba edwaso ena wa wutie me na sebe enam yade yi bi ena wakote na wakwa enko ode ne ye gonorrhea ode ne ye syphilis ana candidiasis minuaba uhunu nioma bi mfitamfita te sakato apiepie firi wo ho sebe enam sayo so oba abeja wo hawpa wo nsabuom ema unipaduam tumi ya wo ya ana bema se aduroi eyenam yade aduro se wo ye oba oye bema na wakote enam yade na wo pese wunya wa hoto efiri ho a de obeye ene se wode ensuo no ebe memene topaye no na duro ye kan ye kai ensuo ni topaye ni nyina anso hye adaka ba kum box ba kum enti wuyi a ensuo ni topaye ni na de ensuo na memene topaye no ebeboa na atu enam yade na se deku edi amawo se wo ba Misty Herbal PFA Coastal Pharmacy Apidank Dani Herbal Fredimens ni nyina wo kumase ha ubenya na bigo herbal mixture ene ne capsules no biato okofa jo heba wasante bekwai Mr. Oben drugstore woni wadi biase Antiama drugstore enso wadi biase hwa ni nyina ubenya na bi ni no yi bi ne wato na wo use a nokre mese wo se ebeboa wo ye number eye 0549 999253 0549 999253 first number way na woni na bi emon komode ya wonti ase no papa no bechirim and now we grow fine herbal tonic and an ointment yenu ya digital herbal for edia bedwa so mesrew se woto grow fine herbal tonic no a ya tonic ointment ne ka ho ononom
eduro no herbal tonic no na wodi nku no grow fine ointment no etwitwi na muntie se wo ye obi a wonsa ne wonan etaye otititi enti ya wo ho kire pa eto de bia na onipadua mu aye omremremre edura anadwo ene de na wontumi nabi obro obesori anopa na waye mre woje ho enye na wuti dwaw na wani su nyina wo ni nyina yo hawo mesrew konna koto grow fine herbal tonic nanonom na wono nomo a edurui eye pa afa wo ye oba sebi wonsebuom wo hawo wo brepa ya enuoma ofemu no obi wo ho a ne de no emana ya si twa no obi nso wo a ne de ne ba heavy obi de ne ba kakra bi na twa obi de ba ni tum obi nso de makora mesra wo se di pakro no pe grow fine herbal tonic nanonom na wono nomo a nokre mesewo se ebeboawo ye kan edure wota nomo a eye natural cocoa ene ye de aye enti all the necessary vitamins ehia mani padua na hoden no ebi wo grow fine tonic imu enti ebo ni padua ne ho ban ena so ba bi ya wo ya wedani mu aye nwunu sei ana emu nya nwunu wo ya dwumaden se be ya no wapone waposo be kwaba na wabre na wo hututu obi wo ho a ne de ye ni kotodwe wo breo obi ye na chiri bremo na pone na poso oje ne ho enye usa nipa kro no ma yemfa grow fine herbal ointment yemfa ntwetwen ne de grow fine ointment twetwen wa obehu se enepa agina nepa so he ba bi etonu obi akwa abenya bi ye wo kaya enam wote se bompe kona kogibi na beboa ye number ye 0244 59 6532 0244 59 6532 grow fine tonic anane ointment or see makes you grow fine. And now we are Voltage Real Limited for Yankupo Isramo pa na onyamo kese nese wode wo ho bata Voltage Real for ensu papa opetu ana wo pa nom ewo wonsu fie no won sabeka Voltage Real for adofoni adehye onum ye expect ebensu tuo ho de a onum wa binimde enti ya kan se ope woni ebetu nsuo wo fie ho wadwuma mu ho ukuro mu ho asase bi a wo ye adwuma so anensu adwuma ankasa kora na apesa wo ya befa Voltage Real Limited for no mun kodi sa adwuma ne mfama wo wate won be ye ne kama pa de enti ada ne da me kanfo Voltage Real for de ma on ne se wonum wa nimdifo a enimu nsu tu adwuma ni mu ena onum wo mfidi a ye didi dwuma no enti ye kan se wama nkwanchefo ebi nso kora betu bi ama wo na da bia problems nkwan na de ma wo a wo de be fa yen ye blowing ye pump insulation pump servicing problem bi a wanya wo boho ne ho no ye Voltage Real Limited for eni ye besiesie e de ama wo kumasi ahonjo da aban ena ye main office no ewo obasunwane okoyeji obatachiman okose chidumase okodoma ana wokọ adwura eho nyina Voltage Real ya wonkra bata ho afeisa wo ba Asante mampon okọ mampon kufiase ana se wiamoase a eho nyina ya wonkra bata ho baabi a wasase ufie wadwuma wo owo Ghana ha na opese yentunsuo nko ade a fa wo hodom Voltage Real Limited for na ye beboa ye number no eye 0244 299520 0244 299520 and 0266 432210 unya fresa homa we ya Voltage Real Limited for ebeje so ya no be kansa de wonti ase no ye be chirichiri mu kama e de amawo and traditional Dr. Dawood ono nso ni panyinipa wada Dawood Aba Hospital ano ena wie hwan na etie yen na yade bi edane so hwan na etie yen na nadwendwene aye bebre hwan na etie yen na sebe yade enti woni ahoto wo se ani pei ena traditional Dr. Dawood to nsa afrɛ se wo pese wonya ahoto ewo nipadua ni mu ugina brane ema ade nyina adibua na wie yie de ma ode a brother Dawood Aba Hospital oba bi pa wo wasu ema mesrawo keka ho ate
Oni papa ni nhia obeye hwehwemu ahuna de kode atochema na wode aduru aka wo ubenya bani bi ato na so afa wo ye bema akoma brefo ye adwuma gidigidi nanso bema no si ewu umui ose obema ewu adentia woni doctor nhia eye bibi na abesi kwan ntima bema ni ntumi nsore papa ni benyane no ama wo wodi animu ayemre ebesa agina so esichire yade e hawo ana mojabroso papa ndi ne duro beka wo se wodi ye stroke no dwe ana hepatitis B enemu yade na e hawo ana ulcer wodi ani ye prostate mu hawo fibroid onfa se kan kan nanso benyu ahoto se koko na adokro wo a yade e tete wodi ye wo na onimu obrejo so krapa e hona Dawood Herbal Hospital papa ni dini dwuma na nimra mehia onfa na duro nka na dua ma yaresa ubesi wo Metro Junction usi wo ho a wodi ebusasa wo ko Dawood Herbal Hospital ye be kire se na wo ho na wodi free Metro Junction ne so na wanante owa Avenue 4 on 19 ru 1 minute kura on Britax Steel Complex ene ye opposite wodi ewunya duru ha wawie ubenyu ahoto ye number eye 0244 886437 ena 020 168 1717 unya fresa kuma we ya traditional Dr. Dawood no ankaza beje so papa no ne obekasa na de wonti ase no obechirichiri mu kama na ode amao ene from that beauty shop for mama mo hachi amomumpom te say se wode wo ho ba beto vonda keso a obebo awo enkanka ne mo a mo ye saloon owners mo a mo ya babafo any hairdressers mo na make samu hui eni o ma me bebo suei eye mo akade a mudidi mudwuma na se wu pebi atu aton enso a eno nso bra na ye tuton wa ha na betu bia ha ne bone efo ene nioma no san ye papa Von Dark Beauty Shop ope hair dryers say ye war ana standing ope acrylic ponders any ne liquids plus nail accessories any UV lamps ope saloon trollers ana ope sinks ope relax exhibit se mega growth shea butter ana olive oil ni nyina no eye Von Dark Beauty Shop ena abenya papa no kumasi heya kejetia ne yewo ye ben kejetia police station no shop number no eye J1595 any a telephone number for any other enquiry number ne ye 059 892 6246 059 892 6246 and 0247 133 203 unya fresa homa we ya Von Dark Beauty Shop for ya beje so ye ne wo bekasa de wonti ase no ye be chirichiri mu nso na ye de amaw eno onyame ho heba for mo na mo de basa nupa no aba edwa so onyame wo hofo nyankopon hyira mo no onyam kase ena me ne wo kasai se wo ye obi a sebe ye funu haubi ena wo wa eya afa hoto basa heba capsules no so onsabuo mu nye waduro nie eya anonom fasi homani wie wo ye be ma wa ye mrempam uduru mpa so atwetwe ena abo enkoyie kope basa heba capsules sabi koko bauto pai na ho kyerɛw wonso waye bema waye mrepa wompam yaka kyerɛw sɛ cholesterol so wosoro ana infections na hawa basa heba capsules ene waduru aduro we wonom a wose eboa ema asumdwe befie enti wa wo sa hawi waduru ye basa heba capsules ene ye wo basa heba ointment nso se duru mpanyimfo ne nkwada nyina yusu da ne da meka se oye obatan na wunya basa heba ointment bi de srasra kwada no a ema asabra nya kwada no asram obi ntumi mfa bi nya kwada no entos ebi ntumi nsisi kwada no ahohye mpofiri mu nye no pampers rashes nya kwada no enti da akora ne ho den basa herbal ointment eye pa ena wo ye panyini kakaje se wo nsa no na amoyere oseye nti unipadua ni ahoto honam kankan abaso na ntemo apropro ana nipadua mu yaw se wunya basa herbal ointment na se udi twitwia ebeboa opa ye number nie ba bi eton ro bi anso kwa obenya bi KNG Dani Herba Colinac PFA Habme Pharmacy Fredimens any baby eton ro bia ye number ne ye 0244 267725 0244 26
7725 offer sa homa we ya onyame wo hofo ebeje so no be kasa de wonte ase ne ye bachirim na ye de amaw ewie oba de achiame ewa ha na ensem ha sankomo we ya yedie na no mo kai owura bi de bi ba ya nim ha o ya ono de awowo nyina tumi kura ne ba beda abaya bi kama ge kokko bi ne mu edu akora ne ho fe ono nso ebi to na on de se ohia no ohu anim one udi nkomo a okwa akoda ne kura no obeba abewe no obeba abewe o se Ghana mampanyinifuo ni nyina wahu omo so omo abewe no woni dayem ya ya o ya ne seyade eseyade ewuranda so yenim ha oba de achi ame akra ensemisa kwanya akra me dase era wadaruma ma menhwe honam anim honam ani de ne kakra wadaruma mesere me bisa o se usi so be pim sa brain o be kai emema dodo a onu omadi ahia body count emema de metima do din kai be si ni wetwa to yi metima do 20 de be do 20 acha why we be 20 why we be obo why we be oya de why we be oya de ebetumi nso abo senka onwie ebetumi nso abo ebetumi abo de nse wo wi bi nso ache ntese de na wonwe adai how them so wo wi bi etwa to be na se ni ya unye bi kura bi o kaka utrimu a yeah baba bosumi mienu baba bosumi ende fanse bosumi mienu baba ho nipa no obo ne raw obo ne raw wan hye condom ene yeso wate ene yeso wate sem na mebusa mitimi humpo papa sem de minim se honhom de ende entimi nsan honamani na waka kire nipa nso wonko cheke da mi ko mi hunu pom biem so esa mo ba mo ka mo nyina o wo we ba ko no no nso ko ma biem kura mi hunu kura wate enti afinie woni mema se na ada wo kaka utrimu a afinie mema dodo se na ahwe a wo no mohia afi epe mu nie no we a mema dodo be se wo de afi ne kaka ifri se on sa achenti no ena omo ba wo mo kontemti no bia ntine yana mti nya abotre na kaka ye ni sei mame kire se ye ka kire wo se saa yade wei aba wo so no bai one mema dodo sei na ahia mienu pe mienu na mpese me dane no se be ya wo hu se ntina mi bisa ni sa mendi mpese me mani hu na wotumi yi ma no yie omu nyina nso anhye tadua mu bo ha condom sankrofo na kwa be na afa asuhia wo na ba ne sei ya wo ni wo mu edi ahia no he fa me wo de ba bi kron kwa de hia kwan be na afa aso a wo hia o mi hia no wase na ni je me ho ewo kwan be so mpese mi hu se bi a me nam na mi hia no hia no we ase ka mu anaase wa ba ya adwuma mu hai bibi sa na me nam ase me ko ba bia na me koto ade ya no pa na ohu me no si ele ha de ohu ma ha da me ho na mse an o si a me okunu na mse de bi o se ne ne ni je mo na mse o ba wale me awase an na ye kika ante o hanu afrem sa na da ko do so ba be bia me o ba na o to share me so ode bewe o ko afri o ma frana onfa just we cry dey wa with them and na be a woda na wa na oba ya woni o ebe ya so obehwe hon obehwe hon wa na woni o dai to dey wa nto anhye wo so wa na opene so na wo ne dai nya so aba me ho obi aba ho na ase mesra wa ndi mfa nkohye no ya to se obi so ye se ye repu ende wa ma ho kwan o hyew na ni wada ba we dey wa uja ankasa wa wuro ho na woni na da ndi u ka so to hye me so okay me ti ase di we ni ye di odi kan na di ototum yenu no
on say anim ha ne sisi a ne benya nipa mienu de o kan ne sisi a na eye ne odi kan ana de otozo mienu after say a catcher o say wanya saa how we no nipa mienu na ne o machia nipa mienu we ya wo so woto share wo si ye de odi kan ana de otozo mienu on le twato na de odi kan no so ba ne say de odi kan ne de ase na se me ho akiri mi sika mu kakra ena me ka se o mo me busia just one day unim no amina okay kwaso o mo me busia 2 million kwaso ena o ye se me de me ho ba ma ne dia o ba ma me de chesa ena me se me de me si 2 million o ba mo busia me nya me de ba ma enti e no o ma ne 3 million to ma me 3 million na afi na eduru se o jini sika edi be 2 weeks eso ojini sika na me se wo de onya abotele me de be man te me kan sa na won ti ase na o se na ti sa dia o ne me da e beti ina me se na enya hu o ne me na nenti because me enya mani sisi sa na ko e no ne obedai e ya odem ho a acho debi hotel ana ono ne dem sa nipa kro no ye panyini pacho ne ni ati kakra na ni afi kakra ono nso ye esoro ho bini ana wo ya ase ha bini soro se say bia wo firi srem ana wo firi asantemam o ya asantemam ni wo ye kristo ni ana akramuni ipacho kristo ni no onkwa asore ena de etoso mienu nso ye kristo ni ana akramuni onde ye kramuni nti we na wo kana asem yi de se de wusi kan de unim no obi a wakobọ busia wo no ho de unim no na waka kire ne se onko no onko hwehwe ni moja mu se BBC asia na se ono so e na mi ni pa so se de baby na mi ni ma wote ne de wonte obi ono so atu afiri enkwala na kitu wo no vie be se fancy wo ko 15 years na wo mo no ama wo mo akọ check ya hwe ifa cha bibi ani ho utimi nya kwa be na afa so ka kire wo mo de me de mlabi na to no ero na mpese yehu no me ka che ne se Asem wo no na wo problem bi ti doctor share me date bi se wo nya me fa no mla no hwe sam la den nam de to no na de ko na so ko e obi a 15 years de omunima kenkan yo won tu no person en fifi wo ya no metia no o ye se ma wa se dem fro o ye santu wa hede ho na madam ne ye menko hobio skip it to us afi ye hwe ni sei afi wo se usua ni nyina na o mo no beda usu se die ntina saa bere kura na honhom no beda no wa nya saa yade no na enei na obenya saa yade no na me so me te saa tam no obi a me wo me pane ndu usu se na no mo no da ye ne de ntimi amfa saa yade na amrew honhom de ye ne tisi ya maduru so yi na emom honhom pane ne mom na usu se eno na de ya saa yade na bro edi ntina ugidie wo honhom de no ana me kan ugidie wo pane ne mu de chen omo mo no beda ma ne ye o de mo wani gie eno nyina no kura ye mfie bebrebe no wanju se ye na honhom kro ne de fa so bai na emom pane no ne nyina so ye sunsumu ade na pane no na ase ugidie wo bi pa sa se pane ne de me hu ne fiska se wo de wo me wadi odaye no mehu asa yeti we se ya na ye da na obi di ade wo ne se na no so saa na se obi no beda ohu se no so na me so obi no beda ma egu ayi sukura ma ohunu ade nti na wo mfa nhye omo no beda na ade be hye ne apane no me de pane na mediation because pane na mehu so wadi awo me pa efiri ho no mo na saa case we nyina atome wakọ baabi se kremo konfo sofo amana ka akire o se ya wo hunhun mo pane na de saa yade no abrewo da pa twende me nko baabi sa na wo saa how we nso ho no wakọ baabi ama ye ka ade na kire wo ho se obi ne o da ne saa ne o ma no ene de na me kwa first na me kwa ne yese me maame na ye me sa te amana me ne maame kura di montam nye enti montama anya akusi so de wuyi sa na owu ya nsa na pane ne ba ana se pacha owu ya nsa na pane ne ba na owu ye nso still na che se ohwemu a na enya wo maame bia o no na sa ana owu ye na odi agya obi so won to aso yes o mo ko mu dija on to aso na ugidie ye ana mo kan sa na ugidie kire wo
last one obo na me nko they say the o how pa de be pa na pese ye nyamo okay say dem pese ye ma me say pane na do oni mi di atete na mi hunu no me pese mi ada say mi hunu kura na afi ne kro ma mi hu sa de ni bi wo me life afi so nyame mo am na yale ni film so na me nye obi obeboa me wa ablabo mo ba de nko ntimi ntana sesa ba ko fo asetena ya ya so where dey cry me so last one won say bebu sa bibio dab me ma musa biem say obi ba so obewa me ma musa biem a wo say o de wa bi sa mami busa de say o de busa de say si obi ba so obewa na ya no say ko obi ba so obewa me dia kayale ni firi ho dia metima wa si ya de no ho no obi ba so obewa wa mewa no on dia ware ndie na ni je ho she na de no obo ede o ede obo si ya obi ba obewa ni de me yo ma seme mame nsan hwe de se me nua ba sei memfa ne se wonam na obi asew pe se bi a opel obeso de ne ho kanwa obema ne kwan ma na de ne ho aka obema ne kwan ka bi a tise bi a obo ne ho ban ade na saa mienu no wan kan kire o mo se mesre mo mene mo na ro mo nkope condom na mo fa me na me hu se na me nyi ntum se bibisa na me nim se bibisa ho ai mo ya hwe ntokro mu rayo na de no ehu ade nso ede tu be ne dai yaw ede a doctor fokra tu ya for say ade no de yenye na wo ya exercise kura post ade ma prostate enso wo kwakọ yei ena ade ne nso kura nso no ehye tofi mu a enye de tofi ehye robam enye de enka benya weyi tofi na free roba ni mu na ene da wanum na ene wo ya wade nkakra duru ba bi a utumu sa ya odemo na no awe tofi no no nanso say dia ade na yehu ayehu ene mawura yi say dia mame ye ntumi hye moa na se no mame mfa embago nto so kakra say dia efiri na ekono memu obi anwe wate memu obi anwe efiri na ekoi kra emu obi anwe ye nso yo na basa na o feelings ba obede mewura basa obede but what ne ho efe o for the 2-year-old ba ne ho efe enti so kon dra obede nim de me ya wo kon do se bi a wo da ho a bi anwumre bi ahoma chi bi ba wo kon ho ya zanka anya bi anka abeye adwendwene nti ya na ma dwene fi ho edinio ba go for asetena papa bi o se wasemi a wo kan ye aye na reho sesebe o kope bosia 2 million ewu bi ho ne nipa na ka kire o se chesa o de ho amma no ansa nipa no yo obi beje bosia metua o se da bi mema de chance a wa ma me 3 o de akowi akote o be o kakanka it go over you ne yiri tifie o de komano ye ya yire no mubre mungusa mubre ye ekuru no monso yebre yansu yemre bi ya yire mbi nsu tumi twifa ho yebre bi enti owo USA your friend Mr. George Ponsu watch out 5 million ate ami shira no ami watch out 5 million o se faka wadwuma na wo ye ne ho ami shira na enkoso se be ya unko gina wo bi so nkope 2 million bosia bi manipa ne mefa anwe why achoya ade na efe hu ni se ya obekọ akotiawe o kotiawe nsem waranko ejabre na Krobea eja
ma boto kakra boto say say me no mo sugun don ahwa meda ungo room for biom ai lumba nyo say hu say the room for mpa ne ho bedwo no kakra say ne aya ne de ai hu and Okubi hotel manager ne adwumafo nyina aye chia mo da was so mama me eja bre say room for ho bedwo no kakra na jey ade na ya won sisem nko room 6 hono se fezina me kwena na mpanje na no kan wasem no mu yeni ye maame enti mi odi e 4 na ana manage ona okay ye 4 nso ye 4 nso ye enie sa osunu kuntui amanfo no nso edi adanse o yeah I'm telling you on serious note osunu kuntu na boa nipa but ansan ye beba ho no ene Aja Abraham eba center no fa ye wuram eja yo na Krobea medase Aja Abraham heba clinic Jabram na nkasa na ikase mi okumasi abontisu ya ohwim school junction ho na so pe Jabram ebia na otie mi won kran a o da akoman o so pe da akoman abrewana na o sunya ne pote ma mi wo estate brotherhood asord and chi ope na me Dr. Chitako hwe ni mu number sem ni adwuma ni e 0242 76 48 35 0242 76 48 35 we me WhatsApp we bet my frafa so bet my voice note 0549 10 15 80 0549 10 15 80 edini ye Aja Abraham na Krobea bedase man bi wo eputuoja o se friend Mr. Nkroma na Mr. Nkroma ba me ho ebe 1 month ago na Mr. Nkroma no ono so sa enam yare bi na onyaaye na wodi achine chama na be ma eketue bi na ono emre bi wo so kotuto nsuo mo dwunso moja but owo mpane bi no capsules bi ejae edu me bi no afide so osa kwotore na ochima na nsuo fita free be ma no ba nti ama ne ba ma na eketekete na wa womienu di o se firi no awo no wa ya awo ne ma ena ne so tia na etie yisi nsu ya ne ya na wo dwunso saa de ko be anado tumi dwunso be 15 times na honam na ahye shiri ne widiem ena ne mu no ene ya no anum no na nom to timinka be bosome e wo mafidie su no timinka na obaaye ize nyankopon ne medanse me sie scan no ne hu problem no ba bia ran de duru ne kaaye na o maaye scan ye de do ma no enda me no kasa yi ne ho ato no enra ofre me oboma ba so wo akoba mi akoma edu ba akọ 11 different type 11 hospital abroad de ne kan ho na bibio de ne kan ho akoma 11 eti me fasa akwanya yi so aka kire me nuanum mema ana me nuam rante a manya nam yare ne bi bia na de no obabi ne kodi mpem agro na se bi unya gonorrhea yi bi ana se okototo nso na odwunso mo jamre bi atwam ana se wo de ne nsa bi ne go ebegu be ma no ho ana se odwunso ana be ma no hyehyew ana se ne mu kekaw ana se okototo na chima ne nsuo fitaa bi furu be ma no ba na sesei ama osisi ya oya sesei ama ochika se ya oya sesei ama ona na anxiety triti sesei ama widium hyehyew sesei ama honam ya ohena Mr. Ohwe Aja Abraham mechira kwan okumasi abontisu ya ohwim school junction ho mesi memo waduro mi waduro bi mesi sedon eku enam yarmoa no etimi saw edon de bebrebe wo obakwa konom na ano abras et sabro vudo na onuma na ano abras na sa na bibido bizi na djuma onuma na ano abras na medie de mesi onum a ekum mua no na asa ahye omu nkosua na asa asiesie onipaduan enti obi a wanya nam yare na de akini se mpane ne wawo se capsules no anom na still na no nsare tititi wonam dwawo obo ano hyehyew ko ese wanya ulcer na se typhoid mesi Ohwe Aja Abraham mechira kwan okumase abontiso a ohwim school junction also your ba utie me also nya nam yare ni bia amasa bi unso sisi ya uya wochika se ya uya onan no site titi widium hye show ya na dia kwa he menopause abra untwa abra enya menopause bi emwanwa omo nsenkyere ni bi no ebe dia bai man tu be ko be ka so nya ulcer anasa typhoid na obo no hye show ye mu dwa enu a obe nom chese de bia be kwa ye endoscopy so still na onum no na dia chanete e basa man po dia hu ni se onya ntwa abro na se twa ne bra mono timi so oba utie na
so hu san so bi me to say for say fa breja bram ho mem waduro me see ni nyina be firi ho now your bada say twa bram na mo so de ya ene etinye what you form na tonkwam me waduro bi me se de ma wa and there so nom na e time se on comments ne ba na bibi nti asizi ya na onum a we lock ya beba abro so na otumi na ache kura no e ya bosome sa wonu ma do ono bosome na sa o mens na ma je duro no nom bra na be jiska enti ma na o manya 43 45 42 10 or say 30 and o mse bi o nyina mo mens ma no menye wadwen se bi pampers abe 20 uni me ma ye pe yare boaboa no na be ni na wo yam se ba ne no na be mo nya stroke no na de beto form timi saw wonya yare bi na saw de kine nkwa hwe mekira kwa mema no me se wonya yare we bi no wa pedro na me ense da o man se be ma o be ma na ye be show rubber it se o Johnson tentem adi dia wura posted wa be ma o Johnson tentem ana 25 na o Johnson 10 na o Johnson 15 na o Johnson be nsia ansa na ade ache be ma o duro me se me ma na ansa ana ne nan abroso ne nan o Johnson tentem no se nya ya bra na use me se papa pen mu bi o konti ami pese be bobro krondi ese obi abehu no oso otun so 10 times a night ontumi na ne swati to mu na no busa se de na ye na wa ya wo hunu ye enro de wa no bia otimi nko ba me ma na duro no eni na otwe na nan pe na Johnson nyanya o sha Abraham wo ye obi a wo ka no kure enti sa me pe ti wo wutie me na wonya prostate ni bi na de dia wura sabi prostate me ma wo Johnson tentem wo Johnson tentem wo chim wa ya se o ya ana wo na no say di hwe Abraham kira kwa me se ma wo duro na nan ni nyina beja je number no na hwe Abraham kira kwa number ni 0242 76 48 35 0242 76 48 35 WhatsApp and answer frefaso and I voice note 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Ejabran wo kumasi abontisu a wo hwim school junction enkran da koma abroana na ba nanim wo sunyansu we estate brotherhood asoda no na chi wo pe na me Dr. Chekudi anwe na me toa so wo sickle cell ahotutua ne ademfo no sa ya lewe eba wo so a bebrebe na ba na omumo gya nyina awe gise kobo no mogya obu won so eba ne so a obo se na ne husu awe gise di so kosini so makase akola wonya 20 years pa hwe na baka sa fe wonya 10 years nya wonya 10 years so na baka sa afe wonya 5 years nya wonya 5 years no hwe na baka sa afe ya wo no ne kyese on tumi nyini da bia no kompare mi sisi machika se ne de bandage kyekire no ne ye di robo srasra no na ye miemia no da bia wo nyanganyanga de obetime nyini so a da bia na de to hospital na wo num no me se wan hwe ya Otec adwuma nyini fie nyina ya wo dia na so beton dia hwa akora no na doctor for kwa me ye kyerɛ se wo nyina kyɛ 25 years obese awu na me wo bibi dro bia me se Israel nyankopɔ ne me dance di o mam dia mam dia o mu dia dance ye me se bi de ma wa o man to aso prensa etu asie deku eti obi a wutie me na oba bia nya sickle cell na ne ko doctor akwa ya doctor for ka kyerɛ se oba no do kwa na kwanya da nyina no Ejabra me wo Otec FM ka kyerɛ se me se fa ne bra ne ye nto nchia eni boso miensa yare ne fini pa no modum enka no biam na aduane ba ko pebi metuare so odi so de eno no da bia me ba me ka tepa SDA sofo pani oda no mini intro dem ba ma bo pani ndi na asoro ho emaya mienu o sekese papa akoma odo ma chini ahin papa de kokofo kro ya kwesi press ahwenkure nko na woti me nka na papa na asofo na de number ma me de ma ho no e konfie mienu enka ho biam aban se ba ko SS3 ne ba ko so JSS o mom tro ye o ka mom tro ye ho ntimi sew wa wutiem na ba wo sa sekese emfa no ko ba bibiara fa ne bra Jabra mo no mo aduro asie betu me kwankran sekese for no ma form association ma hwe dipa ngotwi wo na mo ko di dance kire o mom krofo no doctor ni pani ni so ba bi a o ye hwemu se ye kura na be do bi mba me nka wa asem biem na afde me ye de ma doctor for ndimi sew wa wo ba ne bi emfa nko ba bi ya hwe Jabra kire kwan o kumasi abonti so o hwim school junction enkran da kuman abroana na sunyan estate brotherhood asoda no me pa cha number ni biem ye 0242 76 48 35 and why bio 0242 76 48 35 na Krobea we bi wo ebuakwa o se fa bi housing na ni kunu ye businessman to mo kotra brochira no ba 42 years awone ma sabio ye mema ne ma be ye sa wo be nyina o ma ya de se be ye na no pai o mo ye be na ye na wi o mo ye o ye na najo o mo ye still awone ma nti okoye abrofo de bi se friend IBF ni bi ene so o ye ya na seye e na o te me nka na o sa ba ye na me de adroma no
ye scanning ne hwe ne hu say problem bi wo na wodie ne mu e na problem so na wodie no tie ma na bibidura eze nyankopon ne me dance ni wanyam wan kan kyerɛ me wo na wo twem yenu ni abema fe wonyam ye wa mama ne ye wo say bi wo mama ne a e bia na me ba be dia dance na ha ani di akire na ase na me say o da bi me wo ka kyerɛ me a se nipa wo agu akwa me ka kyerɛ se wo kofodua no ho a ne ma to but wa mama ne ye ni nyina ye ba wa wo ɛna wabɔ me yɛramaneɛ kɔsi ade atwam na wɔtwe nti kyɛ sɛ nana korɔ bia metie m'ani agyaagya kyɛ sɛ deɛ buro ne yɛ no IBF no nyina amfa hɔ abibiduro no amasɛ sɛ wawo afa ho afa no ba wanya bɛma fɛfɛfɛ ne tiri yi tadwa n'anim tadwa ntimi sɛw wa ɔba a wotie mi a wo pa wo wo de ɔkɔyɛ IBF no bi anyɛ yi a brɛgya bram ho o message no kora na ɛma hwɛ gya bram akyira kwan mesima mu oduro ma e bia na brɛnti ma o yare so ɛnka sɛ me ho do sisi na yɛ afa bra ɔsa fa bra obi a wɔ ɔsa pa o de akyi mesim ɛnde me tua sie deku mesɛw me wɔ mɛmɛ duro bi na akɔ bia wɔgye ne time ti na ɔyɛ okenu me wɔ mɛmɛ duro bi yɛ fɛ ɔsukutu mesɛ onuma na ɔbɛmɛ mo yɛ de sɛ mark yi ne tire poli na mesɛ otimi de pim nadia pim wo se pesa na gena twemu afbo udi se me na me ya na di so so fa okru di show na nyame na me da so no okru na da so ni watima mira ube kume na ba sam se ube ku mi ye na kro bia so tufo se yare na ba me sew o kwa hye taduam ba ha ai o ni fe no condom no bo ho ban enti se kura no kubi me nko ne abo shake Meda say Jenaba na me sorry number is 0242 76 48 35 and no be 0242 76 48 35 WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 esa ma mo ya reso men ka se jabra mo ho mini ho do mi no bebrebe na breri ntia kuma se mi wo hwim enkran da kuma bro na sunwan estate edini ye eja Abraham aka osoro kuntunu meda se eburo arofo ne ade hye ejabre ena ene awiai matene nka no wana montuo ene bekire unkunimdie enti one papa no emumpunimpu na omoawo ene ye kan meda God's way funeral home for enso ase akwanya no aba ma one se wayi a oye no one ye betumi aboawo ama ye animonyam eye God's way funeral home for ahai se wo pe adaka se look so open drone a ye be ba betwa open normal video a ye be ye de amawo ye wo mrante Paul Beresa omo nso de amu ni betumi asi won kon ho ayi akache style bia bi ye kan se wo de wo ho bo God's way funeral home a wo wayi wemu no sabe anim griase enkan ye wo caterers ya wo no be ye aduane e de asom wayi na se ana empo wedding na wo ya obesom e na wo suit ya de wa free mu o pe bi ato ade ahye no a obema obi ana wa wo de ntoma na e ba se ye mpamo a obeye ne sa ade ama wo asofo e wo ba eye barrier service any marriage ceremony any wo MCC nso a eye ayiase ene aware ho enso MC ope God's way funeral home ye wo Kumasi asafo ye ben leba ye ne enkane kokobot building no na edi animhwe wo de ewunya duru sa ewia ho a busasa wo pe ankrato ye kire wa wawie ye numbers nso eye 0243 73 7457 ena 0266 194678 ena Awurade fie Herbal Center Dr. Mankwa Kronumbosie Red Park ena papa no wo osi baabi atokro da wo ni padua no mu bia no de aduro bewura no de ayemu adwuma ene wa wutie mineti yade brafo bi ne dawso wa kwa hotoma bra Awurade fie na Dr. Moao wo de ye namu yade no akote eye mojabroso etwe yade typhoid ulcer ana sebe stroke no dwe bi wuntimu nso twetwe ana waye mrempam unya babeduru Awurade fie Herbal Center papa no beboawo Kronom Bosie Red Park ena papa no wo ne number ye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 ena Sasu Herbal Center ena di kubi herbal powder no aba
onuadofo a wutie mieku bi heba powder no aduro na aduro be ma sebe sesei waye mrempem se wo pa aduro betumi agina wo amenuoma koye wo mpem di ama wo abeme eyeku bi heba powder sebe enam se binti waye mrepa wo mpem sesei wade efon ana efon aka ketekete bi wa utumi hu sesei wuduru mpa so 2 minutes na ho esane enya depa wa wani tria sesei mu aye mre ase kontomre dia kaja ema ne mpe mesrewo bepe kubi heba powder na unya bia unya nsuo dede ana wunya kubensia na wasebie gum na wokanum na wonom a ebebo akwabra ne wa watumi on say first match bi ba match we dia sesa ojo 3 points mesrewo wodi epeku bi heba powder bi nya kubensuo ensuo dede sepe wade etwen match no na wusi agoprama ne so a eso beye dede oba Otec FM ha kasa wo peku bi heba powder bi na wunya bi a wawie okọ emuro misty heba ne breze rekwa ebi wo ho Ashtown Fredimens ne Colenac omutobi okọ ebu akwa ofata drugstore ebu akwa Kofodia station wo otobi oba ebu akwa O6 Plaza nimu ewo ebu akwa ho nso a stores eto nuro no omu nyina to ku bi heba powder bi o wa manone anaga na haba bi a wo no ebi ni wa fresofo asamwa ono ne da asasu heba center no no odi ku bi heba powder no aba one ne nkasa number ne ye 0244 166602 and 0243 505775 and now we are matuka heba mixture so dodo na abone nsamane antenes ya duro no se duro yi onipa da sani pebio antenes ya duro no na ye eboa manipadua na ho odin gina enti emoja abroso na hawo onase atatai wanumu ato awuntimi nidi wanya ani ho hawo utiya wo ya wojo ho enye stroke aka wato ana watenka ateko onsabuo mu bre pa mesrew pematuka herbal mixture matuka herbal mixture na unya bi bobo ebebo awo ba bi eton no bi abenya bi frɛ ye wo 0243 420005 and 0554 363424 Agombia capsules. Agombia capsules. Emani meme. Se mo pese nioma koye wo fie ho. Eme nijie be fie ho a. Me kanfo Agombia capsules. Na me di amao. Sebe, ejuma uye, wo bre, entisesi account sisi. Ama sebe wa utumi usa wo bre pa wo sisi yadie beda usui wakwa bema enko enti ama sese kura no waye mre pa wo mpem uduru mpem apoto bodwe eno ana obo enya de pa ema no mpe fa Agombia capsules siesie no na bema ebemu agina so oba se wonso wo sisi yade a bema ni buwa wuntumi nhia ema onso yemre usisi ya chi enti wo ba yedi nkan hu ansa no anim kura ba mesrew pe Agombia capsules na onse buom problem ne kura no ebe yefri ha ma ho ato ba bi eto no bi akwa Agombia capsules ube nya bi ato ana wonti bibi ase ano afre yen number ne ye 0244 946525 and 0277 454288 oba de Ramutu na se di aye ne de wi ase ho emfa ho ni sika bibiri ba onipa da sane wo efie kese a wasie eye ba bi kuma bi na oda wo ya no ahye ne nso se ne wa ho fe bibiri be nyina ebre ma na twam ebre ko ebre ba no utwam mami or active fast and sadia no ye no aye me fa ye me de kire se nkenye sa enko bebre wo we say wanya mi no o te ho ye me chance ye be wa wo betena ho ma be ka yam ye be fro obonyini wa anwoda wase ahye online na hye unya wo mo e betoa wo din ne so se to de bi na se wudru mfie bi na wa hu se ba bi aduroi sebe awade ne ho aye den a peba ku bi woto wanko na bi na wanhwe ye kina sebunti Asem Beba Dabi obo of two bi na we dia ba bi abusuafo de meka ene se awuraba yi se wo hia moa nti na oba ya ha
mwana ohia no se obenya na yaresa enti se obi tie yen na se owo honhom mwa bi ebetumi de aboa yen a se honam ani nso so ana se obetumi aboa ya mwa bi obetumi de aboa ya me yetumi de aboa awura bia no omfa mwa efri se sabri de na ni atutu aka ne nsem na afi wanya akukuduro pa se obeka ne hia asem mpani se woton wo ya de a na wonya ano aduru we de afi de enkwa akiri bia ndi se yehunhumu o se yehonamu ani o abusuafo momwa ye wo sa akwan so na awura yi wonya ne fa ahodie ni saa ni ntino se wo wo saa bibisa no aka na ha ne de ya na yesere se ye ni sika ye beka se wo beji ewei akwankyere koto wonwan koto nantwie da bi awura no wanante ama ne hu sika asa na waba enti ye pede obeye na ye ne na to nkyea ana se ya bebo ni din wa afidie isu se awura yi wono ene saa na ya de na amanfo akono no mo mbekọ no ho no na ode ate ye ka no enti abusuafo ani de wotie ye no onhye no nso esa emfa emaye afei we so ya adisuade ema ye nso so emema ye nhwe ye fi se ene no ema ne ho fe ndi se wudi akire se obeya utira anye ya wobekọ ba bia yenko na matumenu abayi so foso se sesi ai de be ma bia ba ne nchen se obewa ne kra no a ma wonwa no kopem se obehu se yade ni wo no efri se sesi a no se ya ma okrata se wo saa yade ni bia mfa ho se wodi osuso ye honhomu emra ne tia se wo a wo saa yade ni bia woni obi ebedi nkita ho mra wa mo ne ho ka ma ne nte de ho se wan kan kire no dia o mo no ho ban be ma bia nu a wonya yi a wo mpe wonya ne saa wo bekọ na kyena no yesa na tre wona wogidi se ye honhomu de enso bia na nya honhomu a ebi so ana nipa kro no so de aba be saa no nti obi ba so be wa osisi ye de amempene obi ka se wona obe da sisi ye ya me kra de nkemeka se mempene efiri se so wona ne koda na ye yesa na bone no ba wo so pa yare sa onso so ye ne a nyankopon bufu ana se nananom ebufu because wo ho na wonkonwie ye na wode ma manfo a yesa na asotwen no ba so wenso de usika ne enya onfom so na aba enti eno de obi abeka kire wa ka kire nse bibi nti untimi ne nya ye wontwen ma wonhwe wa de bi uwie a obete wonka eno ano no ntimi sere wa hye ne so samfa mai ze de mo ano a na ihia enti wa obetumi aboa ye osa kwan ne so no sese wo hia duro obenom ho ne hia enye me hun because per dia okay 20 ikura no ya adwene mu bo ebetumi aba se eboro ebetumi aba se eboro mi ebi nso a wo mo amu bi nso na de bai wa bra unim kire se owura yi a bosen aboba mu yi ono wa beti kono no wa beti kono no di ono nso baba akuya obeto hye so yi ono nso wa beti kono no enti ebetumi abase yes akwan na bi nso so enu obi nso fa ya ono nso de breo na ebi anyankopon pese wuhunu nti enu oyi se ani so ade ehunu nkire o se obi abewo opa ne se be ya wani beba ho so no akocheke na nkum enti na obi yi se ade ne kire wo no dise se de nya honto bo ase wa pese oboa ya o sa akwan ne so no Asem Beba Dabi number no frɛ yen wo so eye 0536 222 554 Asem Beba Dabi number no 0536 222 554 ofre yesi so a ye no be kasa ne ehunu entoto ya ye be fa so enti mawura nya ho abotre tena ha ya mame mesamba and ya Bolivia Enterprise for future life aduane no onua so onya bi ni ya kope bi di o kire se aduane vitamins and minerals ashemu matonchom aduonum yensa wom amino acids edun kono omega 3 inulin selenium energy protein ashemu ma mesrel brana be kire oyade mu kire yen na yema waduane aduru di obenyu ahoto obakumasi sofoline alignment ye ne multi home edi animhwe frɛ yen wo 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and a peske ye wokumase bantema ye beji runabout medela building achi yade a etete wo
yade a wote so de ona onim esichire yade emre yompam oba emesa ye ba mie mama wo edu anadwo a wuntumi na wanya prostate mu hawo yaka kire so cholesterol wo soro awo na wo pe ana enam yade bi no akote wanya adwunso twa mu hawo wanya esen ho problem ye funu mu hawo ana oni padua no waye kese aboro so stretch marks agi ni padua na boso ni nyina ye beboa wo ama afri ho wafunu ubenya flatomy wate sebe etu a wuni bie no ubenya bi ubaya ha ye the vitamins minerals ni mfidie ene die dwuma Pescare for number eye 053 012 2500 ena 0268 47 7660 ene mayan kanchre otamfo no se untumi nkuyen ate obeso okuyen ya ubeku Nyankopon no akum Yesu ansa no anya ye kuyen be de Krobea na Yaw Asante Nyankopon hira nka ho ontutu ya na monsi ye mwa yen na yankwa nkowura baabi a ensese yewura Dr. Kashaba odi dwabrem ene eto aso Nyankopon hira ye nyina metiasia na ye nyame adom